Asem Mpe Nipa okoduma samo hwehwe fidie ema tromo bidie kopa bibidi Asem Mpe Nipa no wono no Asem Mpe Nipa wona ye no prakasa jamatu wo fiti krotia na no abo fiemu no eya sam adigade abakade kumasi jom hey siko fans was siko fans ideas ofosawa was adaka waka kokotema mini was abetie esija so we ene Sompa Asem Mpe Nipa no so abo pa osima edu enum dia santeman agiatum efiri no so koni no du so no ya na asanteman ataidin wobia twen Asem Mpe Nipa dia wode eba wodofo meka cho sisi semapo mentime ho ase eno na ade beda Sompa Asem Mpe Nipa ya pan poma sibre na ya de amaw na nyoma akonkan ade amaw bronya bosom ya toso enkro ne da etoso aduenu enwotwe enene 28 September 2023 na wodofo babanoa ne namu no babanoa ena ye namu no na babanoa ye kan no nya hogrono sa babano enya hogrono na ekosi ni December no dia na eya asem kese enya asem keto akra wamna samwa atrase sa ena odifo pokobra David waje nadwa ohene yire maame yabua ekua esuama bronya waya abrewatia ene obatene ka ewo dwumadie we so bema wusu kankan chief executive producer ema Asem Mpe Nipa dwumadie eno no na daroma ena nwumerei wahyehyɛ dwumadie kama yɛde bi eba na yɛde abesomo ekoba jase sempremu ka producers no saa ena aduana banana ya mensa abrampa watafrija oka producers no banso ne de hye kwaku yeboa eka producers no na ena nwumere me bonkum hene eye otafrija aduana banana ya mensa one di bonkum hene no wachichi fidie mfruma ede ama dwumadie na wukɔ MC ahwa Kevin ewo ho sa ena yima ewo ho na Sompa adidie woni ka kire omoyo omafom die enya asem keto akra na David ene koba jase sempremu omo ena ewo Sompa TV studio so omadawroma ena obehu yan yedi atwaguo ewo Sompa TV kasafonyini no esom odofo meka cho say YouTube ne Facebook no eye very active na obi biada enko unsubscribe na won share afufro enhwe bi na wotie bi emfa free ho na Facebook no Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana eno Facebook no na YouTube no Sompa TV and na Twitter no Sompa TV Sompa FM ye di atwaguo ewo ho na de ye nwumere bia no okoha obehu yen na messages ahodo no so ugya tuma ya hwe na ya kenkai na ya diamaw na ayefe kama kofro bofo mpa ba ma so ketua me yipebre na Osei Aboagye Oforisuo ni ti Oforisuo menam ti adwam nam dia Asem Mpe Nipa ekọ bohye asase so ene ye obi ede mamo ene ye obi kire asanteman enya asem ketua kra omra samwa empom tesen Oforisuo be manyankopa daroma kwaku bibia boko de bibia boko medanyame ase bibia boko botomu ye aduane ofie enkula obi anyale ahoto ho okay Beneza de nyame de abeduni na ye nyankopa ya ne ayetiafo okay wa opeso ho che no na ho be che wo kwan bi so temi momu de nyankopon ne mede ne ye okay na manfa ncha kese ma bullet kan bullet aso ni etu aboba okay ye ne enwa eboni ne manager no so ye me cousin okay makola akra na metete no obekọ ma me ho aso obekọ ma me ho mo odo ni mnyom no madam for pa na ne manager yipiti Kofi Jamfi o ye madam for pa na ne manager no enro frame na o so frame pa na da wo men na ne je no ye me director intimi chia no bullet mi chia no pa Boko bra bla pani pa bibia boko bla ye hoye nyankopon dawro mani pedua no etiapo nti boni pie ni wadawro ma okay hoye
Mami tia. Afọ so be me. Obata pa bibia ye de. Oh, techrama da bodwe ne moje de mo frusane a. Ye fa aseda ma Nyankopon bibia de din ti no. Ye da nyame asede wo de ya bedre ni. Ye ni so ye fenti no. Ye fa aseda man bibia hyeku. Se do mna samo kan no sika akla wo ho. Wati ase sika wo ho bi aduane wo fie pi. Emo wo ho ba yere wo ho. Na eburo nsusu wo mole wo ho. Enti bibia da ye. Ye jiri yesi etiefo nso no ya hwefo nso no nyame adomo bia ho ye ntie ne ya baye wo bi de mother center mu tai mi chuku e wo Facebook wo Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube nso e ye Sompa TV adafo betimi e share e wo Twitter no so e ye Sompa TV / Sompa FM na wo mo etimi aboa na dwumadie no yetimi ahase akukuru na ya pagya na ya kuramu ye na ya de akogu kopem sa ne de ka che obi ase o medom ye Sompa TV ne so no multi TV decoder no so ye di atwago nti no wono meka ye ho na enne de ma adasa esefata no so no ye ntimi emfa na wonom so kuramu ma ye ne. Okay, ya be me ahwefo akwaba aba Sompa TV no eso efri se ye ne wo mo na edi dwuman ye yi omo efiri mu a enye yie debi akwani ansa so no omo na agyeche ye jojojo ne abababa ama ya beduru baabi a ye dure ye beda omo ase yie papa odofo ye mpa afutuo ne atenatene ho eno nti no dabi a ye kokọ ye nim se de wotwasa no se wonim se na chi ache ade a ene sabri no ye behwe ne atenatene na enwoma akonkai ede ama ye yie papa wonderful ena futu semu a ye de ebre wo no eye tie sebin producer enra omanfo no ahu ye futu semu a ye de ebaye na futu semu enra ye de baye no na eye kama ye hwese awofo no ebehwe wo mayi enra eda no na wonderful me kan kire wo se ena futu semu a ye de ebre wo no yase diuna ne wajani na wonkwa na aware asase so di wona ene wajani na wonkwa na aware asase so afutu semu we se tofo mpe e wo se nkoda nyina ya alert efiri se sa semu we no tro no kra ka se e wo se nkoda edibuo emma wawofo na said the trono sika no yenko kenkai Ephesians 6 verses 1 to 4 na yenhwe de wotro nim na yemfa enko yanim efri se Bible no ankasa ka se said the obatan ebde ne baba tu ne yam abosome nkron na empokura no brema sam na nimfifire na wode ato aduane ede ama woba no ama koda no anyine no wo se wodi anidi sefata ede ma wawofo sa na tro no aka na yebusa se ene nkoda aba no anidi sefata anidi mapa no ani wobuo no omode ma wo mo awofo ana na ye ka awofo a enye wo na ana wagya sebe producer ufri na stream ana yefuna ufri mu baaye enkoa ena ye wo na mom pani biada no e wo se wodi anidie ede ema no Ephesians 6 verses 1 to 12 abrewati ayenhwe ho na yenkan se de twro no esi eka no Ofoso be ma efisofo wo manetinsie chemo baako ekọ no baako ne se ma montie ma wofo asem awrade mu na ye na etene mienu ne se de wagya ne wonani ye ne mransem a edikan abɔhye ewo mu na miensa ne se na awie wuye na wona aware asase so ofoso be se ma ne de no esi miensa ho ama montie mu awofo asem awrade mu na ye na etene de wagya ne wonani ye ne emransem a edikan abɔhye wo mu na awie wuye na wona aware asase so amen said the Efriso woman no asia ka afan koda no ejina ahodro emiensa was say wudi obuo mapa ede ema wona ene wagya na wutie wawofo nso asem na ni mienu no nyina enkamfua no
eno ena ebewie wuye sana efiso ngoma no adikan aka eno ti enkoda mofura mo ba wiase no sede twro no akasa eka no me ochidie se okokora anim so akora no beka sa asem kuro ya se enkoda emfa obuo emfa emma wawofo na empo panimu biada wanyini eche wo no ewo se wo hwe na wodi obuo ede ma no ye musa se ene enkoda wa ba wawofo ene panifo a wo che wo mo no wotie wo mo asem ana ye busa ene enkoda aba se yafuna ewo wo mo no papa ana eja wo no ene empanifo bi a wo abusuanim empanifo bi a wo krom ho empanifo bi a etifie ho no ye musa se ene nkoda aba no wo mu tie wo mu asem ana ene nkoda aba ya so brache enko ho ose ho na mefiri bai entia ho wo se aye me na ho mama pepa mame sana nen koda na aba no wo mo aye asobrache wiye ya mekan wo fuo bi kura tu ne bafo na nwumre ya wantie ama wakoto amane ne asem eno ti ena ye kan kire wo se wo di wo na ene wagya enidi a na ye kan kire wo se asem biada wo maame ana papa ebe kan kire wo no wodofo e wo se wutie asem biada panemu owo mantem ho efie ho ana krom ho beka kire wo no e wo se wutie wawofo ana panemu asem odofo ene nkoda na ya so brache o eduru ba bia de babua wo mo no wo ka kire wo mo no na wo mu esisi wo mu trasi piapia wo mo hwene eno ti amanne no ene nkoda no asem akasa no enhyeda enko wo mo asum eno ti ena wo ya akoda ena wo tie Sompa Asem Mpe Nipa ya futu semia ya asem a ye ka kire wa ne se wo ma me ka asem a kire wo kire wadwuma bi wo kire wade a edi yedie anase enkan kro baba busuani mu a wodofo me ka kire se tie ni ye ne tie na sopam omafo dodo no ani me bedi adanse na nwumre se enkoda abaga na ha no se ya die yo wo mo aso den eno ti ebra so se ye kasa ekire enkoda ewo Ghana mamu ha se enyefe emfata se ubedidi panimu atem wo buo bai ena wode ema empanifo wo buo bai ena wode ema wo maame akasa wo ena akoda kura tumi didi ne maame atem akoda timi foko ne maame wo nipam wose kwadwo de saa na ote ni ye wo saa na tie no ye kanfo duafro no na ye kanfo wachacha eno nti ye tufuo no suantie no ene wonwam na tikopo afa wo banyina duru baabie no wosimi hu yanka enso na aka achi enen koda ba enya konya ejira kasafonyini so kasafidie bi so a na wo horo mpanifo okotra brochi mamu a asem a ense emfra no na wo to emane baga na ha emane tia nananom kura bi eno ti ye kan kire nkoda se na ye kan wo bi beka se ene nkoda ketekete na dabi efre afe baako ekoba duenu enum no 25 years no e wo se wo hwe na wo de anidie mapa ede ema wo panifo na empo wo ye sitie ede ma wo maame wodofo se ye kan sam kire wo na wutie na sa wodi obu a sefata ede ma panifo a eno ena ebetutu anamon ade asiye eno ena ebe ma wanya nkunimdie e wo da setena mu na wo bra kwantu eda wanimu no ebetumi ahyehye yie na sa wo ya wo adwene se ya ka asem kire wuntie mpanifo asem a suantie no eno onwam na tikopo sie tufu na wantie saa no a na wo kwante ade
ɛno nti ebewie wuye dia na ɛyɛ nhyira bi a mpanifo betumi ɛde ama wo efiri sɛ wodi wo na ɛne wagya a nhyira nsɛm wɔn bɛpu ɛde agu so no ɛno ɛna ɛbɛboa wo ama ewiase wɔ bra kwantu a wotuo na daakye akwama bi wobɛyɛ pani no wobɛnya mu nhyira na mpanifo so ano no sɛdeɛ taa kan sɛ yɛ bosom no wɔmatumi ɛde ahyira wo ɛno nti ebesi wo yie no sɛdeɛ wɔyɛ w'adwene sɛ yɛka asɛm kyerɛ wo a wontie no sɛdeɛ wɔyɛ w'adwene sɛ womu mpanifo no wɔdɔfo woyɛ w'adwene sɛ deɛ mpani bɛka wontie na sɛ bepraduasa wobu adi obuo no sɛ wɔyɛ w'adwene sɛ womu mpanifo a wɔdɔfo daakye asetena no abrabo adi w'animu no ɛbɛyira ma paa ɛfiri sɛ ɔbra kwantuo no akɔyɛ sɛ yɛato pampim ana baria baabi a wobɛduro bia no wamane abɛbɔ no abrabo no mu no ɛne ebie ɛma wokɔ etu obuo bɛn na wode ɛma mpanifo a sɛ bepraduasa wo ofie ho wo kurom ho wobuo bɛn ɛna wode ma mpanifo a wo Ghana mamu ha sie ka asɛm na wantie dia wɔdɔfo eturu papia ɛna wobɛnyina wie no na abrabɔ no wobɔ na yɛ kasene na wode hyɛ dum na wode hyɛ adan no asɛm bi a wo maame ɛka kyerɛ wo kɔda abrɛ mu a wantie no wobuo bi a na wo mu mpanifo no ɛna mpanifo bi ɛdome wo ama nnɛ abrabɔ no ne bɔ ayɛ ɔden saa ɛno nti sɛ woyɛ akɔda na sɛ wopɛ sɛ ɔbra kwantuo yi abrabɔ a mpanifo bi abɔ ɛbra dikanfoɔ bi abɔ wopɛ sɛ wonya sika ɛtotɔ kayɛ na wosisi adan ɛtotɔ mfuo a akɔda meka kyerɛ wo sɛ tie w'awofoɔ asɛm fobuo mapa ɛfa ma wɔ mo ɛno ɛna bɛmo akɔda nkunimdie abrabom na asiw yie na asiw kra yie ɛno titiw na ɛne wajani na wo kwanna aware ɛwɔ asase so ɛyɛ me modɔfo pa sɛ Yaw Aboagye Oforisuo nintin Oforisuo ɔmna samoa Oforisuo bɛda wase na yɛda yɛtiefo ne ahwɛfo ase amenkyia na office bi na fie no ho a ne ne wo ho bɛyɛ attachment efɛ ne case a na wayɛ ade ama na me fɛ menene chance trapa e ofie no ho na ka bra katakyɛw etwa na ne hwɛda no no so wɔyɛ exams den tienne na ba fie abɛsra yɛ case a one wabusua no maame bebia wo bia no yɛ chia mo pa nyame nhyira pa diuna ene wajani na unkwanna aware yeka enkwanna enye yizi Oforisuo minipa bi se senke wuo eye 20 kwan konfa ba ko ni agro nti yeka se diuna ne wajani na unkwanna aware asase so a emfa no ma bi nyi ho ano ne ntoto ho ase asa no ma ne mienu ne enura ne ne case no eyentafo tifo ntie ne ye no abebie bu faaye no ene ene no eyentafo na wo hwe mo bi bebu sase na diwu nani onane wajani kwa na eyede ade a enye nkotonkoto bi a ohu panu bi a wo koto asole no nye no nko a wo Sompa FM bi a ye ka ne se no ye de adwen nyina akosi enkola nko aso yenimu panimu bi a wako school pa so watwe wo mafunu de sana maame awo kwan bi so yeni makola bi a ono so se bempeduasa onko school da na so kwa efie ofanu mo wo fie ene busua wo fie odi buo mo bia na buo no ye wo mahodo bebre Oforisuo bi betimi akasa chew ahobiasa kwa so na nso wo kun awo kwan bi so na ansana ubediw nane wajani no edrumre bi wa wo bi dine nani ba na ja oni nani wo ye de so ye ni nyina o muntie sa asem yi anya nkranko na ye ka sa asem we ma wo se diwu nane wajani he wanyini se de na wona tiase ye wona wanyini se de na wo papa tiase a dai aye waja inti diwu nane wajani no enko man nkranko a ukofie bi me bi munyini pa ye obu a wanyini ne maame ne nana akra da so tiase nanso ɛdeɛn ɛne yehu ɔno ankasa te baabi a hɔ yɛ oke paa
na di wona no wagye ne nya sika nko akoyi ma wo maame bi o obeti ase ohwe ne maame ohwe ne papa ohwe ne busua anya wo maame no papa nko o wo bakura wa nhwe ne kura na wo ni the way dini no etranda ase crazy asofom anya wo maame no papa nko a Oforisuo wo de akura ba wiase na wo ni na akura ne bebre a wo ni kwan bi so na wo maame kura de danger Oforisuo saa de we etre kwa chire pa ne papa mu no doso wo bi si won de ne maame de o man chop money ekwan be na wo fa so wo maame wo di sika kura ma no Sompa FM ekwan be minim sika ni bi wo kuro mu maame bi o fie ne wa maame ne ho fam se maame wo fe dodo maame kokoko se we me maye mienu me mama maye mienu na ne ba pani ni wo sika Oforisuo na ba ko ka ho no enkoye na no na maame no so no wo se ye ne asantefo maame fo no so obi wo fie ne se ne babi enkoye ya na ni ga dai eku no ho na be ma na wo sika no epani ni na bufo ni bibia ne se o maame peketo na sem echen no ono so na sebe pani no so na wo sika wo into wade o maame na totankruam emom ohwe ne maame ne chop money ba yemu sase kwa be na fa so ne chop money ba oba fi okra na okọ weekend a ogina bonten eno toma ne maame me de meko me do sika ja me yere aba eso obegina baabi aka se me maame de me hwe no empapa mu no toso obi ne maame kura ho ye ne tan okọ ware no okọ enne na mafo yi obi kọ ware o so maame sabeti akura se enti efie na bema na wonya no a wo be ware no bema ni fie sika wo se dam akuku damfo ho iti se bema no asefo hu ne maame a awale no ko bi enye ye besere no ntu akọ han na damfo maame a sebi otwa wa mu na wote Dubai ton no ma na wakọ ne maame mesro ma wade idie bejame na me maame ehun fa no foboa di wuna ni wajani udi wuna ni edrume bi wo hono ma seven prayer de wo ko na wo ba na wo sheki ho no wo maame na ne time no bo life chem maame bi wo na wo na maame ne sebe wo ya apache akora na be share ni sirim ento maame aye se ya enamo so to Oforisuo kodru mre bi ne se wo ye bema na wo ba ne se wo si nyame ato nsam de daka sakasiem ntu mpese wo yiri hu se wo maame ni na maame ya pachia pusa se ye de na maame ye sa du na ne wajani na wo nkwanna he wo betima ye se ya da kope me papa japoku jako nkruma a wo se kire be poso o ka se bi o se kwaku wonu obi ya de ne so so wonte no ma bi se jai no wo honti dume bi ampa wa declare wo maame wa declare wo papa se o mo de o mo mfata wo ei eta koso na ekoso wo bi di bia wo no ne maame on pese ne maame kura no na ho hu ne maame wo bi di bia wo ne nuanom se bi on pese ne nuanom kura na ho hu se wo nuani o obi di bia wo no ne yire kura de ne tete okọ ba bia intervals no wonam kejetia na nere so wo ai efrenchai swame ha no me the telephone na kase me de me di kan you because of the namfo people na yire enkoyi ti du na no wajani obi krat me de ne ma a wawo mo okọ obi fie efie wo kọ mu no seven preduasa se fie ho ye enkura wo fie onyina ye wo mo aburochire ti nkura ye kutukutu ene ade na nkura ye fidi botutwetwa ma no enti ne ba ne ma no wo do mu kofie ho no ofele du na no wajani enko na ne waja ho nko a o ma oto o masa wramwa nyankopon fa nchew Oforisuo ye kan se ya ye be sere ye nuanom asebe nyame ato omo nsam nye de nyame ato ne nsam nko a ye woni pa bi woni bi na so kwan ya wo fa so a sebe o dada ne ma dada ne maame ne papa no enye yize ukokofo no chia obi sebe bema o yine maame to pempa konfa no chi na onu ni ne no ba me na wo da ho no na ne ba aye yenti
ne ba ne kura ka kyerɛ sɛ be the way o maame ahyia yɛ ne nti no sɛ wonim na kɔ maame nkyɛn na don sa kɔkeka na ɛmɛyɛ aduane ma nti na saa na te kura de a ɔnna nkɔ kura ti akwasi na te ne maame ho ɛfɛ na ka dabi sɛ dabi wɔ hɔ baabi wɔ hɔ a yɛ bɛkɔ na deɛ yɛ ka ne nei nti me ka kyerɛ sɛ wo a wotie wote saa na ɛna sesa wo okay Oforisuo sesa maame fatia okay Paul Kwabena bla yenchia ya hwefo ne yetiefo na yemfa asira kase yemfa ma omua ya mutimi freyen etretre yen yedamo ina ase na diwaja ene wonna enni na onkwa awale wa asase so sorry ne kwasem wohwe yenua be ma Joseph a enama ho blase nti ene wodo a wonyama ne ba ne maame ne papa nti nhire de go ne so no yedere koto amla donkodonko so anya adwuma wohwe Yeremia odo ane wo ma ne maame ne papa nti ene bua no wo ma nkrofo ma nti se enyo maame nko a wawo wanyi sen wo na wodan na so nko na di buo ma no sometimes se wochia ebia yennuanam church bia ensori ma no ehunu se ono nko ane sofo ena ye ne sofo no the words pastor ana sofo reverend evangelist prophetess uti dina ebu a woso de masai din bia no fama no na wodi waja no nani na onkwa awale wasase so se ka wode ke freedom eye more opportunity a e de ko Kristo anim unya invite kese pa na suna de bia mekasema ya mekai se teteno say na ye wufo sitete ye fa ona ya na me basic fa because enne ye nimre ma ye kra ne nipadua enne ye nimre ma ema se pastor utiemi ye pa awufo bi ebetumi atenase tuni bafo sa kasasa ebedrum le bi no na agin kensen anasa ne ba no nti no bra tu aye tu fo no ese wo fa na akora nyini ya ose ewiase nyina no eye ketwa ana wo nkoto a eni ose aba Oforisuo edno me ka sam chemba pasa no na misu me papa tu me fasi kobra yiru ne kusku ye na minim dache fasi kobra yiru ne kusku ye okode on fele ade okusku na otia ye bu nya na wo kakọ da se kam kusku a kanye ni minew me kan brain ni nyina ye futuo se ye papa tu ye fono ke tie ya ka nyisa edu ya bofro ya brantie ana o ye pene obi tufo a fa sa tata that day ni die ana sa tam ni die won hwe ni ya obeka se enkosi aga but da wonim wonye nwu ya ebia obeto obeduru ho eti tobu ase na futuo bie nipa wonyini ana maame no papa ana se obusuani bi ana se wadamfo bi a wo che wode ma no bra entro ka je se we ensi ebetumesi Joseph daye keke a osun ye se enketu amira kase ye ene de koto amenem edaye o woni din maame atem woni din wo fa atem ni nwa mema no a omkoye ne sade na oni o matem eye komo daye eti yetu foro emposa wohwa yetu foro no mpapro asochi fa asem fa koda bi
wadwe mmra de ye kana so na daache no enko wie wo wie pa na afutuo na wo nsa aka no ene wote bola so no why jonki no afutuo ne yetu a wanti ase no ene na okwa no osabesi wachi uhuru abrabo ni so no eno no afutuo yetu wa wo wodi du ma me atana so ye konkro fra utwifa papa no ma me so no ene woda so ene soa a uhuru ho ano enti afutuo Sompa FM ensa chane pagi sensore enti diwaje no nani na ma nkwa awala asase so abrabo a ye bo nyina no eye mpanifo kane no tibi hia panyine bi utimi gine niema do na de atwam de nanso de wo ye obisa ye opanyine no e ma opanyine timi ka asem kire wo eti yemu ye mpanifo ye mfa ni die no obuo fa ma mpanifo se wo ye odwuma wura se wo ye o driver se wo bi store ma wo ade bia wo be ye bia opanyine wo bia no ma ni die enko ne tie futuo because this sound no obi bie na no ka sem to say kobra eye amen fada hwe yi a so ye smart na wutie no na wudi so ne wankwa nkohia etie die agane ye nani no ne ye ma wonyame som no so eye kese amye buni pa bia anya ma me nko a wo hyefie obekasa kire obi obekasa ma kire obi a no tie no na ebenantiam wakokoto vosum dase okay abrotia Ofoso bema me na wasena me sanchia yetiefo nyina biem na diwu na ne wagani na wonkwa na aware asase awrade onyankopon de ama wo ne so na no na ebesan awie wiye wei ene emra na ewose udisuo no foso bema yen kan kire obi a wo tie ni titru ene mofra na wono masiso ne se ewiase wo wei no se woni futufu a eya no wadue ene beye den pa se wote wa obi be frɛ wo sɛ brana mintufu ɛna enema na nkasa no nso te setete na ofoso be ma ye no ye si so ana wo twa mokora na sɛ obi tu ne bafo a na wakwa akogina enkwantimfi ana sɛ afikyire na wo nso wutie bi di abo obra no ene enkwankwa no mu ni adagye sa ɛno nti sɛ obi nya na adagye sei na sɛ ye kan sempa de akyerɛ wo ofoso be ma ema wonom enhu ye nsɛm ne sɛ bi eye kwasampafo nsɛm eyensamfun bi de ma wonom na se ene abofra bi a na se obi a wasi so a afa na wasi ni mpanyin fie so wo kɔ nanim no se wo ya aso e de etie yensempa ya ana se yanka se yensempa ye de ema wonom na ebetimi esi wo mu ye na wa bra bonso so no enkan kro etimi abemu ofoso be ma ene wo hwe enema ahodo ya ekoso owi ase na eya na to da bia obisa ho se ene mai ehefa ena ye kro ena akwada wanya 13 years otimi hu se malam se mikum obi na mede ni tiba na se mede na koma ba menye sikente no na odi akire ene nkwada na se mofra ni tibi ya ade bi wo ho a wo kra no hu na se wote a na wo hu adwiri wo na waka se nti akwada bobo nse we sei ena etimi adi se nyambra nsem we ya na ena okọ juvenile court ahodo ene baby amofra ye de wonom toto ewo prison eya na areho eya na asefem obo wani ana enisuo na eba akwada isi suo se wo ba no ne maame ana se na wofo ye wonom afem de nyina na so na nkwa nkosi aga na ewiase wo we no se wunya wo bi na wo dane da no se bo de dwo a eya no ama na ye wo de eya mo ani nje wo ho efisa nyu obi a na enya ne saa enhwe wafefo na emfa wo ho entoto wonom na nka se we sekita iPhone we sekita we enne enkwada na dodo na ne titru ne mayiwa no ena nadafo we se wo JH3 kita iPhone Pro Max ne ade nte no wo se wo no so de ne ho ekoto niema bi a ensem fremu de ono akasa na wofo atu ne fo wo ho a wono akasa no wo ho a bia entimi mu ano na so de ne ho kohye mu entimi mu ano afa no de ne ho akɔhye mu bi be sibla no de ne ho ahye mema pɛ ena kyese wono so epɛ na said the no American Asem Mpe Nipa si we no ana eya na eyale kaka wo be hunu akwakofo ha obi di aba beto ho so sa wadu aso chinchin nya bewo oba ya wasi so be hu se wode na mema so sa kire na pre wanyi se na aba wo be hu na afa obi wo ho a
Oforisuo bema yenka se adwuma bia ye adwuma de na so no obi nam kwa ho tonso sesi na nya adwuma e wasa wo ye no no e bia ho kyere e na ama na ye saa de no efi se bia wo sha ase na nka wo gina bra bi se enkobetimi akọ nanim na so no asoodin ti no ama ne pa nyina no aka agufom na ewia so we no se wunye obi ma ne tuufo na se wutie nso a etimi buaw eniema pa etimi ba wa brabom wo hwe Oforisuo be ma Proverbs 3 1 to 2 mo ho na wo ka asem bi e wo ho ye me de pa na ose eniema pa sa kwada na se obi bra ne ho ase e de hye na wofo ase a niema ebetimi aba e de ama no mehwe na maboba akomienu so na me de ma no disem no esi na Oforisuo be ma wo kan e wo eye Proverbs 1 asem ebusem etimiensa ne nchichemu baako ekọ no ose emma mo fancha me mehwe sa me nsa beka we se no ba me fa free mienu ho wo se wudi wo nani na wudi wajani na sa wo bre wo ho ase e de hye wonom so ensem paase a mienu no ka asem bi wo se free se onyini kire enkwanfie ene asomdwie na ede beka wo ho said the efficiency no eka ya say ye nya na say nkwada no enye sutie ema won ma wofo no na we say ene de bosha anase mra bosha wo mo no se wonu ma ye sa ne ema na bible ne ka na mebusam ho no enso etimiensa che wo mienu say se wonu ye sa de na woni kire ene enkwanfie ene asomdwie ene de beka wonu me ho na miensa ne say ma adoye ne nokra nyina ewo honeti no wonom mfa saa ne ma we se nka wo ne betimi aboa wonom ama wonom so no eniema esefata abrabom se wonya no won setimi aka ye ka che obia o se ahobrase we no eye enipa sa wo ho na se wo yesetie nso a etimi bua wan kasa wabrabo enti yetu enkwada nyina ene wonom esi so nkwankwa ne fo se wonom hwe no wa brabo no wonom entutu ne ye wa bra wonom yesutie e de ama wa wofo empanyimfo a wonom betimi awo wonom anaso betimi atu wo mfo no ma wonom enya so brache na wo nka se de ya ka ne de ya te abre e na wudi 70 na ye den e na wotena afie na wo wanya wankwa abonten no e na ye de yesi akoko we no woda ntam a wonya amane enti yenti a wofo asem emofra sebe ya yenso no ya brabo na nepa bi e won bia na Nyankopon nam so nte no ne hihye ye mu ode ma ye no yensa betimi aka ye nyina be ye mpanyipa ama ya sefo nso no edin papa aba e de ada ho e de ama Oforisuo be ma me da asipi ma me fama no nsi ase no okay anoti emofra enye sitie emfama wawofo na wo mu mpanifo na se utio maame asem tio papa asem tie mpanifo asem na se wudi obuo mapa ema wona eno ene be ma wako wiawie pa na wanyini abaye panimpa 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 hello Osei Yey Osei Yey Ahiri Lele Tiatro Kachika Esu agugu subaza amujano unfireable on the unfireable is money baby and then class some kula and I consider because you are not a small child this town we are proud of you papa when you are a mess your mama on to market him baby I tell you you should say we say there is money baby papa and you find for us we never you are going to only answer will share the who started the attempt as here about how food be shared I be out here been all kinds of say now fighting for market not together yeah that's of fire you are find off as the for the bull but not the me flag the me fat only no kuma nan ka pananka here na nya sequence the nya thing not for that paper if I'm not them trouble for them wa that's p no okay hello What's your name? Yeah. Majo Sompa Nipa. Where are the Ghana region? Okay. Mamma Cocky, and I'm a chair. It's a manager, I'm Sado for another Mwadro. Fair to some Mwadro. Also,
and then they have brought some so. Yeah, Sam. Dana, my future, they have sent the Jemopa. Also, we say, and a maba one and Mantia Bay. The subject is so quiet, the war of Antitan. Said be sure to follow you the way you could just with the foreman. Also, if you work for better, not the I think one of those sorts of force will be when you would be unknown you are. One of the sharp rather than your professor over one. Yeah, Sam. Can up for Kakurana and Kurana for Penny Donna and front, not running the Penny every front. I didn't dress again as a manager. A people that get no man in Romua, you come on Kababwami. But the name Kuran Sramunia, Tinamuti, woman and Papamu. The Babwamu, you're a brain water, or Princess Yammy, a baby as you work your control. So to Yamato for what? Yaba, I said but then you have notice. Nehoye. Boutique. Nehoye pa. Ah, sir, I mean, your boutique papa. Sarakuba. Papa. Sala, okay. Hello. Hello. Odin baby afrefre. But your friend Yasan to am Casafri Bibiani. Na hema yentio. But your direct genuine men in our power life as so. Almost some more casa. And then my bayaba. They say, who send him a Michelle crashing podia. They say, on fanning she near Mabusini or Kowale or send him a me work crashing tea or fanning mammy balcon. And no man acquire any mamma or the Kojuna manager warrior of Osei Bema. Direct genuine nanny, now quawari, a damwashi, Munkos one Montreal, or Massam Casa, the Termasum. But be a mishamu, and so name one a menu. Okay. Yamin Shamu, no Yamokase. Amen. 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 Hello. Hello. Baby afrefre Odin. Yes, my Jew. My guess or woman. That was say. And will do my power, but was sent to me. The parts of the Cassassin and up here. Your family is a shop. Okay. That they be able to see more. Young point shroud. Na menana for bitumen chain. Well, for tea, there be a bit so much nothing. But there will be a monte. Me, I met to four my brother. My mama, but that's the car. And some of them say, my so much nothing so much. And the American, and your son, America so much. Or Muncie, and she had a massive panel of some power. Okay. Hello. Hello. Odin baby afrefre. Obozo medin de Steve make us free wanchi. Okay, Stephen yentio. Okay. Hello. No, was my in free so. Yentio. Oh, I information center. Jamasi keke for you life. So the more fast bank here to work Cassia. Oh, why in any part you modio? I may shut down the worst year more. Yes, then you have been Monamia 2 not to kill 14. Macassa Radio so 1995 better serving Jam Colorado Better lunch or Mokakra. 1995. Maybe I was my pension. And no question. Nankupo Wisdom, the whole radio station, again, Wakasa, radio Sachani. 1985, check it. What was it? Nami Onyamokas, you watch it. Amen. A foot to net did do. Nami the same young formation center may be a man as you be a few years so. Say you will be a bit of to no, Japan forgiven. Nami won't come on over. I mean, no. It's a my friend in Tino for way. Okay, or call me. Mother, you. Baba, you. Why, no. Hello. Hello. Baby, I'm free Odin. Papa Majo. My just so napa. Me patron me Casafri Shefifa Cabra. Yentio, mammy. Yes, me comfort. As some of my can you know, he said, as my workano, you see to your man take us. As what they go between the hand every and follow between the hand every, the years to come up. You do it to 1 year show. My not away and it's enjoy. I dear me to whom any come on papa baby. My father can another my time as the moment.
but you did see a man for the Casacho Mopa, the Bapin, and of course, maybe I make a factor and say, and send it yes, so, and maybe when you rain about brain. Papa, and you may have it some. I'm a cinema 50. Okay, hello. Good evening. My just mammy. Do not would be having some of Amen. I'm also for ne or Monasamwa. I miss some no Yamokas, not to Monka. Hello. Hello, good evening. My just papa, baby, I'm free with thee. I'm free for Oh, free, eh? Pancrono. No, okay, yet you. A friend of Fena or can say the chat to. Or so it won't tell my force in the Lord. This is Sompa 93.1 FM. Yana Claviana, a young football in Saturday. The country will be sent to the it will cover the money to say. Then to inform you 2 more fun for. Yes, I have pine. Yes, and 2 of 4. Your son Sakwan Swa. Written up what a man crown so a near to me. Football are now, yes, 7, 24 crown. Yana a football at the man Colano and question me. Yana Kinchi Colano. It was a ready man in the Lord was, let's say, a ready move, send your body church level. And a soaring church, for to Pagono. And I say, yes, I could far study. The Sebico. I'm saying I'm not Fanswana at Shakara. Okay. Hello. Hello. Udin baby are free. I told me free born when your friend Moses. Moses yet you. I can't make anything. I mean, she have one do my per moody. It's Yemupa. I mean, I'm also my use any other degree. I make anything. I mean, she have one to palm of the Amari. Number 2, Madame, my radio, my number, Adaloma. Ah, yes, channel number no, na you are the amount for the number. Jina Sokaka. Jina Sokaka. Okay. Ya Sokaka na yenhwe na yemfa emma. Hello. Udin baby are free. My just so papa Udin baby are free. Down ho kakra, mesre wo so be down kakra. Yet you. I'm really quick with this. Now, put the shabu in my family. Then, you know, how like, tell me about some so, you can send the film or so. You may have me. Okay, Yamia Dumwa. Watch now when you chim about your office, Sompa wati. That's all fine, sir. I was swami in room hotel, Udu aso per Sompa, ya found number no cranty, no bidding come. Why? Gotcha. Okay. Hello. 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 Baby, I'm free Udin. Hello. Hello. Papa, baby, I'm free Udin. Good evening, Oforisuo. My just so. You know, Pauli Mansuko nothing. Okay, yet you. Me boma boss. What's a man who can't be more food to 70 years? I'm saying, I'm more boy. If he said, your friend and doing another journey now, while I was associated, correct. If it's a correct beer, woman, and no papa will fear. Who did see upon thing? Who did see upon thing? It is you know, journey. Talk out to fear no woman, and no papa. A bad instead of a quack with your pen now. Obeka said, Tiano. And now we go in a wolf in Tino. Woman, sad one chap and a wanting. But Aquala, one winning man and papa were wanting a wolf in. Aquala, no, the cool for the teacher wanting. Indeed, do not know again, a idea, a no crap, and instant. Namu frana banu monve na ubi a shata ba taiduwa ne ba shata le bane na kwana one no fin okoka ne banu hujano enam so mu ninju na tarbon ne che no die chi ntimo sama ya na mode kanu die ejiri se mo futu na ya Asem papa na me chia mo nyina chi so osofo ne omo asamoa chia obibia na okay omo ajo so hello Oforisuo. Ye Ibajo majo unu abajofo majo so mame. Oh, you may be child and become no family. No, okay. Jo. Na a boy, some more come.
And Kajetia, me did your ball of member. Remark a chubby Jinaquamo, or nearby a big Jinaho. And now my chance make a chance say, "What are you only a year? Both you." Oh, I was a mammy, Canada, no Quaco. Some stone to me, Chairman, I'm too more dear. The two enough are coming now, Sam, I'm more dear, cry. And she brought some more can you to know. I'm on fire, Juma Pay, Yena. I do about you sooner, or Cochica or Swamina, or Buntin, one more dear now. I Papano, a man and his flyer. My dear, my father to me for a done number men, you know, never more. The catcher was on Monshe, among Mamma, among a sent chap and moon. Can Muka set and that will crowd to confuse into Miss Amatina, the other Miss Amatu catcher, sir. What did my Tommy? What did you do, Mammy, or Fiatum? And as it's about when I'm catching, sir. This is young Chosson uncle. Can I come when anybody to say the papa no would be now the hair? Brother Nina and can come out. Okay. Was we won't bonia for Bahakwadana Yazemo. Yeah, for your last caller. Hello. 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 Oforisuo. Yeah. Hello, Oforisuo. Maje Osopani. Oforisuo. Maje Osomam Papa. Oh, Papa, akuma kada tuma kuma papa. Abi di yem de ma me pa mapa. Den ka ke ntel no. Bi yem de me yana hwe. Wa wonnan. Ni kwano do atambo mapa. Ah, me ka ke ntel no. Ndi me famwa. Pasamo, tenko wa denka munama kamuna kasaye. Papa me ka simka kwa mai. Ugu atakwa do for mai. Papa me ka say serious yayi. Okay. Me yana shi meten nun kwano do atambo pa. Me yana shi ana sale di data mun kwana me men ka gida zun je no. Ayo mame. Ayo mame pa. Mame pa wo me. Fan number no. Fan number ye ni na din komo. So ne mame any problem. Ye fan. Me yana shi papa, me yana shi yeah, some. I could only boo mama and so on. Unti obia. And ya do friend no enyina ebese na ye ko adia kwen e Sompa Asem Mpe Nipa. E pepi ya na makacha say ye tententu se bafo ye boy ntaba mu Sompa Asem Mpe Nipa ye nam soro ye sai enam fom enwada yano eni show besiase die bay en free mu aba chief executive producer betra se na the free show besiase aba eneno enwada ne tabi asem wei de to ya proso ne tu ne sani abasa se yen de asisi sem po menteme wase no unya de beda Sompa Asem Mpe Nipa ye hwe ne apane po masibere enwada ansa asesem e wo show besiase e de bay enene ye kodaye ebe sore enne no e de ena efiri mu aba bema usu kantankanka empom te say Yankopon da Roma akaka kra bi na bibia boko akaka na ye boko okay en rather show besiase boshe eba fidie no so abra na ye so de ye se na se Yaw Osei ne mame nimpon ene nana magyeman ohema wo show besiase ene de na firi mu aba wada Roma yo wada Roma se de wo ka no enra eya branche a wode na asem beda yen se wakoto asase wo hyewu bisiase na asase no oto ye no wonya nkrata bia ewo ho na nipa no oton asase no ma no ne se asase no hyewu hima ma no adwuma se wonye na oye ne duru baabi na wa shortiska enti wode ni tumi ne ne pe ene ton asase no abra hyewu hima enim ho hwe ema asem no de beda ye no so no bebo ho me bomodin tu anamo wo ho me kokrum ho no mo ohima ne namba menya ema me ko menhia himfie na nasante hima ho ho so no nipa me kosi ne so no menya namba no na ye de asemi ba afidie yi so ye de ba ye no ena ohima ne ba bi frɛ o se frɛ no nanase so hu o ye ohini wo bu krum enti ebu krum no nana ne frɛ na no ye se ne nana ana ne maame ne ohima no ne maame nimpon nana magyeman
na ohima ne ye ohima bia ompe onye basabasa ompe no ho asem ene ade nti obebɔ modin na waya na yenya ohima no nti anopani expect say bia ohene no obeba ye na man bi baaye ye bisa ne say asembe no de baaye wo se ono nso so ne maame ne na na ma agyeman emi ebusa ne din yes oso Nana Brinya yes she awu besia se hema aha so one de Nana ma agyeman no yes na ye bisa ndie wo se wo de Nana Brinya ene wo se won na na wo Inshla FM Nana Brinya yes na asem ne sen a o se wate se ye bo ne maame din wa fidie yi so enti misumi kire mu se ye dwumadi a ye di no ekọ YouTube enti seden no want me antie kwa program ye want me antie ni na Nyankopon ya adom ochena obetimi abo ayeden atie enti ne ekọ so bia no so obi ka se anase bi no wan kasa betimi abo ayeden atie ena o se wo pese ye train mu ma me ka se asem ablante no de beda ye se wakoto asase wo emrante kwa bi ho no mo eye anane sule anapia ena apia ho no mo na asase no moto ye no wanyan krata omokokire na asase odua kube wo so se enye ahyensode se be ya obi ba asase ne so a obehu se asase no ye obi dia na emom no moto mo no mutuo se asase no enye wo hema na hye wo mo se enye den wo mo nkoton na yi wo mo a e ma ye nso kra na asem no aye kan ye no ye yi wo hema ni sinchen se ye ntie wo hema nu mu asem e na ye nka se wo hema na aton asase no na emom wo hema ni din ye den epie mu e na ono no be ka se eni kwan se ye bo hema din e kra ka asem be atiefo mu ntie o Nana Brinya wo se wo baaye no ofin Inshra FM Nana Brinya ye senior journalist oye adwuma na che na wo se ne maame ne ohema no na ne tie nie ma ye moni din ma ye mo edi kwase nka ye bo ohema Nana Magyeman ni din ye moni din kan asem se nka ehwehwem na ye kokrom ho na me ka kire ne se Nana asem re baaye no ye nya adwuma trasa makohia wu bisia ase ho mako ho no mo me ko ho no mo no me tamwa me duru ho no mo obi ampeso de ohema ne number kra be den ebe ma me e ma me ko manhia se nipa me ko si ne su na se onim ne number o senso se na ompese ode be ma mi o e manhia ho no mo no eye Dauda e na ye Nana Asante Hema ni secretary em se okọ ye campaign ono ne twere ene ade de no me friend na number no manya no Dada yes Dada enti yakọ no mo ena ka boy bo hema ni din no ya mo ni din aka asemboni bia tiefo nyina edi adanse o si ni kwan se ye bo ohema din na me so ebisa ne se sebi otumfo ona santima ye ne dia enti obi a wudi hine wo baabia no hwe kro no so ama otumfo sebi mpeduasa otumfo ye bo ni din ekasa Nana se tutu abebiew a otoso mienu wote kokoso nyame kese ye boni din kasa na ohene ben na oso chen otumfo enso ye boni din kasa e ka asem ye boni din ka asem eno ye se ye kase be boni din biemu anana ama agyeman manhia bisiase hia wu bisiase ehema se ye boni din a ode ye be kwasante hema ho enam se anase court enam se ye better say ode ye be ko Nana Asante Hema ho no mo sanze Nana Asante Hema nyon kwa na no no Nana Asante Hema ya wo kana asem ye boni din ka asem entuntumi nka kire me se agenti na ya bo Nana Magyeman din enti oka bi kire yen so so de enim no ye ka kire no enti update a wo ho no no e ma asofo no a enura ye frɛ no a wone ne kasa ye no sofo no a enam no so ema ne koto asase no wo se ohema no babi afre no edi na tem ne ade eno de allege ento yanim se ye no kre se nya no kre sofo no emo ohema dindin boni bia ena sofo no wo bisa no wo se asase ne ton no enya ohema ene ton asase no
Emma abrante ya oba ye. Ne mbom anane apia. Ne mbom anane apia ene sule. Ono na omoya ohema ne surveyors. Anane ne ohema ne say drivers na kwala o. Enti me kwa me ka say sene anane ye sa na che say odigu na na hema animu ase. Enti na hema wo bibia ode be den. E say wode obisa no asembi. Okay. Eni ade enti nana update aba no nana brenya wo ba ye no so wo no wo ye adwuma wo Nhyira FM ema ye question ne say enye Nhyirafo na enu munya. Okay. Ya computer so be. All right me da see. Odofo ope baby a obekwa ye de fidie be check oni pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ama woduro betu yare na ase ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre nso chinchini a omunya yare sa ene de enidaso abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu woduro trade junction wo pe wo so wo ko dank eba compress obinya taxi ana plage a ede obeko omu ofide won aso ebe check oni pedua no nyina hu organ bia se ne si ne kumafa na omanya nduru so a ombetimi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke any esichire yare any pressure de omote de tekura ono bomode aso be free telephone number si 0266 593330 ana 0244 017556 eniji seme say omo ye free health screening okwa ombe check repedua no nyina ma okwa omo news ke bia tutumrika ne fo de kire dank ahontofie 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert suma ocha suma onyamija ai onyamija no beso Omayini Yaw Edubuachi Onyame akoa ya wieye bre wade tumi ahyene no ofre food for thought adehye nyina ene yankwankwa bi a how done so September Liberty Conference epepaso na bebaso Maranatha Evangelistic Ministries Kumasi Harper Road asemu ayakasa ho ye free asomafo se etiadio no nwachi temumi no akopempiensa Acts chapter 28 verse 2 to 3 Shaneson say we burning of arrows part 2 anopano sia pepepepe Bra kunkun bejaye eye dame 30th September Kumasi Atum Harper Road Ajumtofo edi jumtu beje jumedie ya papa Minister Sete Champo Yama mi Mabel Ochre aye kwa any resident worshipper Minister Kwame Jedu wobet sojom ajijumedie ya papa and trafi so how be daus amanie be daus odan be daus a awieye onyame di tomi amani boy Omayini Yaw Edubuachi na sada no pronsam so na obenya pa esani say onyankopon wa Abraham hu na chiri not so ni di tete kwa from kwaduma kankane a odan sebo wo peyi adwuma nyame ma edi ahofedie ebekoye fie bra Liberty Conference September edition oh glory hallelujah Yo enianu ne adofo no a wo hwe me medina ne odifo Samuel akwanchereja ewiase no ebe ye nkuranhye wo awale na wo pe no wo ti fa ko no kebe ye aka ye e ka ne da wo so ana wo tone ayento obi na ebu kwase a e ya awale na wo pe obi na esisi wo e ya akwantu anase e ye boafo e dien na wo ankasa wo hwe me no wo pe wo haunti na ma megina ha tumilika ne hia me awo kumase manhia ahembobo ano ejaba family house ye trase na wo twimu ni nyina na me ho no asem de ne se nya asole eye cancer nko a otwera powo hunu se
yiri ya tafu be di echi oni echi no kwem oni echi papa mu da nti no odi fo baaye am so de mahu no e na me de kan de ho de a kire ko ne nchen wa jaba family house o wa ne bobo am na ko priwuti wi ase ewu wa hweye bim na wudie ne be down age wa japade ana bibi ewu ani bi amu bi hweme ko siada we ene ko siada bia awo Sompa TV ene Sompa FM yankopon be fa me so ama wo a wo hwe me no wa ye nhira bidina ne odifo Samuel akwanchereja Temi kwa kama asem sen ana mi raji medi. Misi e me won wa say nipa nso nya me this day. Ko be che misi ka mi from kura o mo fa bi. Hey, you are sekra ni wo mi. Na ura we. Mi ra ko na sika wo di cha mi se me fa mo dan so. Ko fo bia be mi from o mo fa. Bra ne ne ya ye. Na munti Joy Chem Roofing Company Limited in Ghana. Joy Chem Roofing Company Limited. Omo na ko for the platinum bond Japanese aluzinga. E de ba man mu ha, ye di board dan so afanan baby a. Wo da hwese ye board dan bi so ha. Rapper Joy Chem for na mo Ghana ha. Bi so mo Ghana, mo mesi na me ko kire baby o factory no. Ni abre, fire ko. Joy Chem Roofing Company Limited in Chensing say the good dan so no leakage, no rusting and no fading. Joy Chem Roofing Company Limited. I want Chensing type here. Southlock, IBR, IDT, and Erotiles. Now we say a metal trusses. Joy Chem Roofing Company Limited. I want memoir for name baby and crime. Kumasi, Sunyani, Tabali, Bolga, Wa, and Atachiman. Joy Chem Roofing Company Limited. Nyame bibi wasoro enti maninsanka. Okay, yako adia koye nim yako show bisiase. Ede basem ena esie kadaga kafo anu sie. Na wadaroma enti na de esi ya ne se na na brenya ebe kasa no. Wa mo no nko ani de odin Shira FM. Se wo fi Shira FM. Yes of course. Oye senior journalist. Ye disrespect na ye de ema no. Ema mi bisa ne se Argentina obebo Shira FM. And was what they cast him. And they say, Sanity, dear. Nana Jamai, Nana Majamai, she will be siase. Ehimano, ye boni din cast my young carboni behind your day. I'm fan it is was what the ever call Nana Sante him anymore on Fanco. Nasan say, Nana Sante himano. On one casa, Sebe, one ne or 2 4, ye boom din cast him. It is what I require, one quaver on to me for women a day, Emi na feedback I had. Abanono na abranche ni sika no so de me yese samre yan kopim efiada anane sule e na apia omo antwo mu ti wa ese ya ye betwe omo tum ya kura yan chewo mu ye beje kama momfa police bia anko kama ye yan ko ho ne yakọ ho chena if you say hu molo papa yi o da bi nyesa ye yan fa police si ho ne na ya no omra samu kan ya wonte ye si court ho na so scan ye beje Abrewatia. Of also, Bema, ya bypass all those things. Say, I'm court na ye police station near Diano. Ya trouble that long time. And I try Bema so na kayo for so Bema so about betwaso. Now for so Bema, area so answer na we had him before we were be a more yeno. Now betu na more be say what ya sembia. Esafata se ujume diemono utimi to one amono you need to do your research and investigations before say what to say na mono nya sa ba kwa ya na montintini meka esiso yesi ya soma benyansa for ya soma na montintin for so bema asanum na yetie no ablewati akatacho bema na kan wase ablewati abi e ya de oba wi asenche ye empanyimfo bu baby sasa uhu wonsa ohura woni mpanyimfo na tonsa didi wa ayu akrom bia yete Sompa Asem no Asem Mpe Nipa dwumadefo obeka se bia omuna samoa fie no ene kwa animu na omo maka ne de abanweafo bi makers so playing na mesi so playing ye play fa se sa wo de wasem eba eye Sompa Asem Mpe Nipa for so na wo ye wa adwen sa wo de wafu abodwe saku ha enu ti ne wonim de wonim wiase nyansa nyina na abehu ye se ye bayira bi abofra ena adwua me so you are mistaken. Because ebia epenyi ka asem bi wonom say ye ba bewo ewo brempon na penyi tiase what tiase ye wo empanyimfo dodo na wo ho siden na kwada bobo nse say obi wo say 15 years ni akwache ne say ya de ba be si adwaso ama wa ba be di wo hina na ase wo hima enti wonom a
wɔnom etie yɛn na wɔnom afa ne sa Asem Mpe Nipa dwumadiefoɔ deɛ ɛnyɛ wɔnom ayɛdɛ yɛso ma bɔ de sɛm to adɔnko ɛyɛ yɛn nti no ma me nkɔ na memfa wɔn anim kɔnkɔ yɛ fam ne sɛ wɔnom ntena se na wɔn nwene ho biem ansa na saa na mɔ na anaasɛ saa adwene ho anamɔ no wɔn atu mɛka ma na si so sɛ Asem Mpe Nipa dwumadiefoɔ no yɛnhwɛ asomdwie yɛnhwɛ atɛntenene na deɛ wɔsu na deɛ n'ani afekyerɛ ne ho n'ani atutu aka ne nsɛm no deɛ asɛm ato no wɔno ɛne ɛka bi de boa no twɛsɛm ne ka sɛ mo ne wɔnom ani agye no mo ne wɔn ani anya anigyeɛ no wɔn mo wura ho nso no mo ne wɔnom anya ne saa ɛno ɛne ɛwɔ ha de ma saafoɔ no wɔnom nso so nneɛma nkɔ yie amanfoɔ bu wɔn kwasea no yɛwɔ ha de ma wɔnom na mɛka akyerɛ nana ama agyeman sɛ saa no wɔdeɛ hyia obesia sɛ hema sɛ yɛsrɛ no ada wei deɛ me hema aprɛko pɛ ɛno ada me sɛ wɔyɛ ɔbɛɛ nyansafoɔ yɛ ɔbɛɛ nimdifoɔ mengye ndi sɛ ɔbɛyɛ saa nneɛma no na menim sɛ papa blenya no sɛ nana blenya no ɔba ha no so ɔno na so maa ne deɛ me so next time so ɔpɛ sɛ ɔkeka n'asɛm bi a ehia ne pa mo nsoma no nyɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔ saa asɛm no ɛwɔ sɛ yɛde ne die ɛma deɛ ne die safata no na yi wokɔ brɔfo mu a ɔho yɛwɔ now yɛwɔ pronoun yɛwɔ adjectives ɛne adeade enipa na wode ohun na now ever say name of a person and say e bi e qualify enema bi and say nipa say me kwa na sa blewatia minim say mini dia anasa mbesa amanfo hu me a I will use adjective bi a ebetimi qualify me as a noun no say what am I say papa blenya ne ba say wo ya hwan ya o se na brenya nana brenya for dos akobo nhira FM den enti nhira FM for no anya won ma adjective a enka wonya asem bia nka mfa ho ana na waba wayɛ sɛ kotle agya nan waba bɛka asɛm na kyerɛmu bia wo pɛ bia no waba bɛyɛ wabɛkyerɛkyerɛ mu de akyerɛ yɛ na wo wie na sɛ wo ba bɛbɔ yɛ ntrɛne sɛ wonim na sɛ ɔma nana edin pia asɛm de mu bia mu a mede mbɛkɔ court ada sɛ me de mbɛkɔ asante hema ho a na anyambia no yɛte asɛnom no yɛsɛ court no yɛ surada ana yɛse sɛ wutimu fon yɛ akyerɛ ma wo we no wɔnkyɛw yɛnim adwuma a yɛyɛ no wɔ ha sɛnom obi ntimi firi no office da wo mekyerɛ yɛ adwuma na yɛyɛ no ho enimdeɛ ɛwɔ mu sɛ nyansa wo ani baako fo tirim ɛna dan ne yɛsua adeɛ foforo ɛka yɛ deɛ no ho obia ni wo a wapa enkyerɛkyerɛ ho ɛda ne da wo hia obi deɛ kakra na wo de aka wo deɛ ho but ɛmɛyɛ down ɛmɛyɛ show down ɛmɛyɛ sɛ wo na wo ba bɛkyerɛ yɛ adwuma no me so yɛ run sɛ adwuma bia wo deɛ no what the decades ebia yɛ nani 1 decade and 2 decades me so but we know what we are doing here. The any has said will be I nim. Eti ya catch the sule appear any anane say. Say one would see and send be free nipa dia no nipa bit is ada na brenya no a one share your bedroom mudokuno we are telling them baby a bia one bed than any one more fe. Eti ya catch na say no make herself also one share na sankro for me and sana. One man said, "Di wo no ne pe ene ne presa wo pe no eden wo play apedi dimpa na one mo de keka wa se enwura na de abekwan e ba be soso mu no e be yanka one mo nya dai ensaki one mo sincha ma me ka bi se e wo se bra no kra no mo massa so vs no ene nipa mo be mo ho mo ya dwuma ma wo mra hemfo no ene hema afo no mo ma mo enkyerɛkyerɛ dwumadie bi na timi aboa na de wo ba be ka asɛm na wie na be bontre ne wa ha se no ma ye ka kyɛ dana brenya next time bi mo ma ye saa ne ma no wa ha se no bi na hemfo ya dana no ɔte adwa so krampo na ya ne hemfo bi a wɔn so tete akonya kɛse so ya ne wɔn no adidada ya ne bi no atwetwe mpena da ya ne bi no awale da wate ase enti me so me metena ase me kyerɛ ya de anya wa ha se no na ɛsɛ ya yankola bi na bi a yegu ha se no fo so ma me fo ma no si ase no na edin ne de sa kwada be wuto fie ana wodan yachi na sa kwada no sa asɛm no enya nkɔtɔ ya wudin ampamu danana ama agyeman yɛyi ne din fra asɛm wɔ mu enya yɛfisa ne sɔbɛyɛfoɔ ɛna ɛtɔn saa asase na 240 million Ghana cedis OCDs ɛyɛ sika ketewa kuro no so yɛ ne deɛ obi ntoma go fi yɛ na de wɔn wɔnya ama na bro so a wɔn so anya bi tie sika ma no sɛnti no na stable wɔ ma ase no magika nsɛm bi ante saba sika ne deɛ de yɛbɛgye yɛ ne daagye ade kɔ police station wi yɛ ni baabi a de bɛfa ɛnɛma bɛkɔ yɛ di ama yɛfo so okay ɔmra samu Foshu mamencha ofa adejati mamencha ofa shubontin
na mencha empanifo a yebeto katacho bema otete yentete pa nti yakasa yin baby yakasa ko bia ni wa the whole world mekanisa menka say the whole Ghana katacho onimu no awo kwan bi so nti sene nkwala na ye ne a leche sene tete otete ye no ene sene sama agina ha tisa asante fugidi a se nana brenya eba ha na obeto sebe katacho otias na obeto na kebi kura nkobenya bema no nim de kakra bi asan aka ne de no cause ni nyina no kroma ye kase ipa bi ubudu ya koto bi so ansa na konkwanse me ya kakra na nana brenya sebe mpreduasa ena me bae no na oyeden no abekasa ko na menim me person ka wotie ne a ke busa no se since oye nsem twadwuman enye ofiti ya na obe nsem twadwuma ofa no ma bi mu ansa na nura mu betia me kan sa asem wi ye kan asem no me kan se wo mu omuti akoka no omuti asem wi pa se enye nana no ohema na asem ene ye kan ya ade bia na obi so wode ye kokot no wo de kokot e bebusa so evidence and recording way you were recording wa audio ni wa it is na penya eba na so be kasa asem ya na che se ye de wode ni han ene kwa prinkins makom yesu yete han ni dada ye besre aya me ya awo kwan bi so na obi abeti makasa tazukoko wo bi anum edu me bi ejai ni atifita ya besre enko no krampo de enko na ese eden wo se nsuo gu so na minim se bibi sa sia ye won panimfo bi a ye ne ye beto wo mo radio mu ye hu wo mo ade ne de te se panimfo ambo mo de ofa yesu bontem sebe mpreduasa so mu hu ye se ya omo chia ye nsem se sebe se bo fie tutu a anodumpo tutu e bi be hyem because aye bo de bi ameka sa se mu yi utwa ni na de wo no ho no enema eti se ye hwe emre bi atwam nie wo mpanifo bi afrom ya mo aponko patuotuo zatam ne ma radio mu kra o patuotuo o fa ya twuma simu ya beto wo mo ene wo mo won o mo ko iti ya na ede ya be hye o manan ne ye fa mpanifo bim ana ye fa mpanifo bi nsam ne ye te ya o ye fiti ya na ye betra ha enti ya papa no de oba an mo se friends na na brenya na daroma I think say oni me so mini no akwan bi so se woni mi kura me de mini no ya besre no se no ma bi se ba eye se wotu ana mo ba na wo betie mu no se bin preduasa ya nananom ene ye president ne ye ministers no ye timi koto graphic ne akenkan de ye wo mu aye di wo matam ye musa se ye ko busa se na nakufu adu bajo na ye se ye so ye jina ne ye di wo matam obi a sebin preduasa akufu ado wabo brachen no so da na busua mu a kebeboa obi a yesabe ex president John Mahama sebin preduasa wabo degree chen no wo sika chen no da na busua manko ensu behwe esuko no mabi a sebe edura no pa no efra no pa ko se no mede oni di adwane kwa wonya bi ne ye na wodi wo matam ye musa so ko bi so mama na ubudua to bi so na kwankwanse ya asechire ne sai wo komi kuro mu dwa so a wo tra kono ho untimi entra se wutwa kono nwaja ansa na edan wakodwa so eti se ye tra ne ye ka asem bia ye bo obi din ka asem omo be ka ya no ebi kura na no kura sabe wutie mu a ya boa no enu ti na o mampani e feze nyame kase wo tu kwan ya ensem tro ni ka ho se kone kotie na be ka de ma edan me koye esi sha no nyame kase no eti nana brenya wadaroma ba wo ba no ka wo ma ne kwambo ne so ne mo wo ba ye no se bo beto ye nia ye ka asem no ana wo si wo mu nkyem nana brenya wo ba ye office se be preduasa ete se ensem kura na office aye office me manyante ye se be wo ba ye kwa wo pese ye nia wo beto ye no o mo bi kasa no ye ma kwan sa na daroma se wo so de ye beko ba bia sa asem no kan me se on twensan okay na sebin preduasa oyensem troni somtroni bia sebin preduasa nso court na wuso ahimfie na nso police bia no ja na court na fie e wo kwan bi so na wo kasa edumre bia hwe wo kasa enti memete yi se wo bi se
omra asem wo se di na no me kan sa asem wo se me hwe wo kira asem me hwe na de me kan sa asem wo se asem wo ye kan anhwe na obi ko kan asem bi te ka kirefo na aduru hoyi na ya me de se na ne ba bi di ka frɛ na ya me ya se ono mu mama ono ba ya nka bi enko ba se nsuo go so because se ne maame no yeti bi ka asem ko duru ba bi obi se me samu na no ye kan asem bi kata cho time no ama opanimpa na otie konwa so fafon e frɛ se na amrante wo de munyi mame ye jae enti na brenyanka wo ba ne de esen ko ye ne se panifo na mabo ne din ana ne din abepie mu no wo ye me nana o ye me maame enti munya asɛm ne mame ne sa ankrofo no mudi ne din eye sa de ne menkonko busa wo mo na wo ye septe na nka wo no aboa de betra fidie so a ede ne ye kan oh ye nana brenya wadaroma ye da asesini ayi ye da ase okay se waboa ye okay na mo ba na betutuma koti de court sem ne ade ba de a ne chese tu fisa branch ni sika be ya yi no wotra akonwa so na sa wotra radio so no enti wanti man ni obi asem da anase wabuhwe ni bi obi afa sa yi wansi si ne da am wan ko kan wan asem da etwanyon ko atwaduam yesra no adwobre ye ni obi ani asem wo be kan asem no injefen for says enyo de ha enso be kan obodi se wo ye adwuma injefen na no so wo de ha injefen obi abaka asem a atefo nteni ye injefen nya bibia na me chese na brenya baaye no ni ye ni no ana mo mbeto me ni no enna ode se me ni na brenya na mo injefen na ko bo oni wa no o makam me ko bo na hema de na hema enra tape no ye nka se won na akoton asase ama na mo nkrofo na edidigu na hema abodu sem se na hema ma me koye adwuma na mo me sika short na me ko twa asase ene ye ka se nya mra asemo ye ka o yaka boni na brenya wo ba be gina masa mami fa ko kwa bra bla mami chia bant mahene chia me na kumfo tumfo na me bodi na se manofo mafache me o hwe me na me chia o nyankopon ya de leti kuma china me ba ba chia wo fie bla oba himase ma yeken se makacho se minimu no na mini baby wote kwara sisi ya mino kase o wahi boboano ifi wote mu nyina na ahima ni me se minimo na ahima mini na hia baby pen nti ye ma na ahima se ye nyeo ne mu mboa ne ye boa o ana o ma wi mu so no yesu ne ma mu ehu nsem se na ahima kure bodwa ye yankwase ana ahima ntim bodwa ana voice de me ka no nyaanyi ye nsedwrefo se na ahima bodwa na ye yankwase ana ahima nu asepra aka de kurum wa ne pa wa yo beka se mo me fa nkotra mo fidi so mame ko baby ya na santime wurante de maye omusi troti kura na se na nsen omusi troti kura na o mesi ye bani betwa ye de ko tizu na ye wura ho se omo ye adwo omo ese troti omo ton sa se no mo ye project troti so ko na family sape me se wura so ayema se no ye de kire nti na hema ntiase o hema fefe eminim se wuti enyim wuti o ai enyim wuti nti kenya ho obie dudin sorry anna nkofo dudin so no this is yes I don't know if to send me sankrofo no omo beon anna yewura ba bia wo tie kura no wo sa tim ba yewura a wonim se yewura de ne nsa to asase ne so tabro da so eti we kura na imaka wo de fafon na fro nkura omma me mamumra na kiaba me di me nwanum panifo anim na kiaba fi na miam sum pese wo so fafon na ofre Sompa ko bi anka so akobokro na so kotwa asase o wo nkurofo a wonim se asase ye nton no sa nkurofo na na afa akiri etwa ton nti na yima wadawroma ye modin se no eti wei ya tawo chi ye ya boa wie nkurofo no besom go ni mase sa nkurofo nyina no ma ye nchi wo na saka mu nyina de bomodin a ska de wo bibiri na etu ablante ne kana so wie mra because tabo da so makacho se sa krumu mataw kakra na entensere kwanta ya mimi wasase eyo ho o kwanta ya so satema na ohene nwuye no oba ho ebehwe se mimi die ne woni die mu oba eso no na ehye dem ye obo kese abotan don pa de kwale no ye ne na ye hyente mimi wonu na chi ti mi frintin se ma se makwanta ya so
It is outside when you know, because it's shame. We shall say, Hoina so quiet. oh, yes, quite, yeah. Also, not tabuno that's one. Also, not tabuno that's one. Say you rakura no. Say you rakura banners what is Asem Muya. A free more patch when you na. O more toya gam saying nano. Asem see. Because when you tabuno that's one sana. Mucho. Okay. Near Timito Crocatoa, Croa, a turret, maybe a bebo turret, maybe a besiga, the school parking na yaton, yato say ye, now crook, I didn't know. It's in Ahima, what Auruma, where dear Meslo, en which na wabre, da, what's not frayin. Na yam refi, ya buy ya for blantin is command, and your case be 240 with the one cat about 1 nitria. Now, Tonsua. 1 year warm. Oh, no physical. And the one in Kura. And I'm making only the so one. I'm your Kura. Peninsula can Jaka. Must happen. And that's what they're not saying. One question almost says, I can't and one more family go to a public. Okay. That's it. Now, my strawberry, yes, so. Any day more. But that's what you. Okay. We are so. Se uko obi fi a bro ho ase se uko obi office a bro ho ase na yebusa okwa so na yebusa ema nsuo ne ma yebusa nante se a wabo wamane enko obi fie nkokere no ba bia asem si a yedwane fa efise fie no ne dia na krobia sante kotoko asem bi okan se yesuma banyansafo ne mom nya na motenten eye me de saka se na me de yie pa na yenkan unu se ye wo brempon na pani tiase ye wo brempon no na pani etiase na sebem preduasa ye mani wu ye me fede se papa no timi ba fie ha ba ye sa ade no won se duru ba bi okọ no ntimi nko efiri se wono ahunu se wafo ya kire ne se yenim de ya mana hunem fom so ansa na wo sane stairs nako efiri se ya bodin e de ka asem wo fo so be ma bo akoda na ofiri nintin no nintin anya media ni pakuo bebredia sana shaw besia se ya kansa se samo shaw besia se a eya na hema dia anu ti se ya kan surveyor no an otete asase e wo shaw besia se no hwan na man na dwuma ye eya na hema giman na ye kokan we ya anu amu tie bia mu ka che na benya so nkotiete pro ya pesa de no wo ye nsɛmtro ni wa ye adwuma ni bi pen ye tie de na wo keka etuba office na me show din o se duru ba bi na ntimi nsi fom enhira na wo boy na enhira na wo dia kwasi twum na ne dia na da na wo nka se brenya ye brenya bebre wa Ashanti region ha etu kan na brenya enhira FM no na ye hu yie enti ye pe kurowura na hema wo hye obesia se dia eye anana mageman won na ye hye obesia se hema ya boni dia ka asem onu ane soma ne ho na ye wanfa na ho gunum enu amete wo hempo bi din se yaw etu oba me bebusa ne se odin no enu onu apa no ye ne ho introduction minim se aka me pam no minim se do obayi aka me pam no na se ya wadawroma na mageman ne ba ne ho buokurum nyame ya adom o kina ibehia ne adi nkomo ya ma mo nsoma saa esremu a mun konwa na ni munyam wom mamma nye yesa mesre 3 ba center wo frɛ na 3 ba center se otukoko na se koko no 3 eco capsules koko master eno di tu ase na koko dura wieye breme kanfo ade amawo 3 eco capsules koko master odofo koko na fifi otopa ese tua honi untumi entrance o trans ya no achi auto 3 eco capsules koko master ena me kanfo na me de amawo eduru ba bia wosisi no entimi mo adwuma odofo koko no ama wo kwa wosisi no achia amaman na agyina mu ena
ɛyɛ sa ɔdɔfo ɛni padua na ho di ni nyina yɛ sisie o sisie no ɛgye ne ho pɛ wanhwa no akunturu mu koko ne di san sɛnkyerɛne no ugya nan mogya firi mu ba udware a honam ɛyɛ ɔhina ɛyɛ koko ɛna di sa gyambrasɛm no na anu ye ɛyɛ tietietia ɛyɛ 3A herbal center ɛna ɔde 3 coco capsules coco master ɔde abɛdwa so ɔmanfoɔ dodoɔ no ana atu agu so ɛsiane sɛ saa 3A coco capsules no nom a ɛnka dabi wonam hospital de onam na aduro bi wɔ hɔ na yɛsɛ de tukoko ase no wanhwɛ yie untumi ntuko abɛ na wɔtwe afa ayam ɛmmoa okra wanhwɛ yie obɛgya na gya na ya no na wafam ato na nanom se do 3 herbal center ne nupa 3 coco capsules no ɛno de entesa wɔdɔfo kope bi nom ne fa tukoko na ase watem ɔmanfo dodo no a ɛna ɛpa akyira kwan tie ha baabi a benya bi atɔ na mekyerɛw no na ɛwkyena wakope bi na de tukoko ase colina keba dani heba misty heba ɛne apidank ukwa ubenya bi ato wɔdɔfo frɛ wa homatufo we so wate efiri se koko yadeɛ no yadeɛ bi a ɛyɛ yi papa 0546 107 107 0546 107 107 3 coco capsules coco master yɛfa 2 ye coco ase odifo Samuel prayer and counseling center awieye bre meka cho so odifo ba ko pɛ ɛne agina tum ɛwɔ Ghana member ɛne odira santimem hakrade ne din ahyeta baabia na mensia hembobo na jaba family house ɛhɔ ɛna odi ne dwuma odofo se yɛka huhumu asɛmpa de a ɔno ɛne akwankyerɛ gya ɔno ɛne akwankyerɛ papa sɛ yɛka ɛna ato so odofo promise and fair na nimguase no ya do so dodo yade na da ne krankro ɛna da so odofo woda na na obi ada spiritual marriage no ama onwoma nyina ɛsɛm ya kwantusɛm na yɛ bisi basa wade no ɛnkɔso yie adwuma no unya bi nya na nya bi yɛ kra no duru baabi a position ba na yɛ gye furu nsɛm untumi ɛnwo ba odofo infertility no ya adwene ɛde amawo ɛno tin yɛnkɔ D4 Samuel Prayer Counseling Center yɛkɔgye akwankyerɛ na yɛmfa entwitwa we nyinam efiri sɛ wono ɛna yɛ tabgyinafo ma nipa ɛne kropo twedi ampa sɛ yɛdom adeɛ bia dane konua na bonsam ayiri mu bia no ɛyɛ akwankyerɛ ɛna ɔde bɛma ɔtamfo abonsam no ɛde agyem mensia hemboboa no ɛgyaba family house hɔ ɛna D4 Samuel Prayer Counseling Center odi ne dwuma yɛmfrɛ no ɛwɔ ahomatrofo we so 0504 588 454 0504 588 454 and 0578 405 519 0578 405 519 ya commercial hembobo no eno D4 Samuel odini juma 21st clinic ye sciatica expert odofo ye ko 21st clinic sciatica no eno na so sisi e fa sirem ona akokoma kosi unase ya debu ye papa na odofo 21st clinic kuto ena otumi etu sciatica ya de na se wo de bibidro so ene tu ase ya de bibire biada ye fa koda 21st clinic laboratory ne enfidia hudopi this 21st clinic no na wode etu yade no asem ne sayo ntino Ghana for gi ni tum no 15 branches eno wo Ghana member Kumasi Ahwan overseas one Alpha Radio no na ben ho wo bo ase Council Quarters called Junction ubehu 21st clinic o Accra Domi Market 21st clinic wasinye minie Sunyane Enkranza Techiman wase yemfra 21st clinic se pese etu se atika yade no ene yade bibre biada ama yentumi enko emadia 0540 311 311 0540 311 311 one of four year kwanya kwakutu kwan express group na everyone na express group say na nwumere menka ncho say wu kosua de e wa brochire eno ne study abroad no study and work abroad no de usua de no na wo ye adwuma enso eka ho one of four krobe na pesa wo koso Canada na USA na UK na Australia New Zealand na woko Germany de express group say wo do be ko no do kwakosi eduru baabi a wo kwakosua de wo kopa adwuma bi aye na wo de scholarship so kura na eko a awrade wo betua kwakosua de kama pa odofo eduru baabi a se wo kwakosua de admission no ho nyoma nyina no express group so be ye na wo de amaw visa na wo pese okogye eduru baabi a wo be kwa wo ticket to nyina no express group so be boa wo ama nyoma akonkai e de amaw se adwumakuo bi na epese okọ ensrahwe ana se okọdwetwe wo ho wo kuro amabobo boso idi a express group omo beboa ama enyoma akonkai e de amaw na exams no a opese ukọ na ukọ register ewo abruchimen mu no ukọ akọ degree ahodo pi express group beboa ema odisua no akonkai Kumase wo ha Accra tema
Islegon and crime wo sana takwadi sunyane tamale bibiani enso otualai Yamfra Express Group our homa trufo we so 0249 000 448 0249 000 448 and 055 55 50067 yakone ko Express Group na yakon to sem yemfa enko dano de wa ba enya atasem efriza Sompa Asem Mpe Nipa no asisisem appointment ho ase eno na de bedan ye pen pomasi bre na ye de amaw ye maame aba betase utimi se nani abre se krodom maame memo akwa aba oba pampom to say nyame adom ho ye bibia bako de wakosam ne se ya wode abeda Sompa Asem Mpe Nipa se yenkomoa ebacho makosam ne se meda na obi ne me abeda wo honhom nti emame ni njebe ma woda na honhom bi ne wabeda mpacha na wankasa waware ma ware ma me kura fem na chi de me ware na chi nware ye na wonim pna bia na eduru ba bia sere honhom no ba sei na oba wone wo eba de beba beda oba eti so da ho no bi da wonchen enti nyeme hu ane se me ne nada meti me ne na me ho afo wote unya atenkan se de wone be ma da ho pepepe me nya chen se me ne obi beda ani medda se me ne wo da se wo me nchen bai honhom mu de ne me feel chen so is Sompa 93.1 honhom mu de ne ye oda chen so de no enti akoba se ma wade ye wakono David meninjo na ma mie na so de say ba che frame Joyce ye eti se honhom no oba sa no a se ka eye honam ani dia be ma no beka so pew na ene enkomo bi akoso ansa na odo akompa so we no oba se no ye no boye enkomo wate e ba che oba wo da ho a eti se obi da wonchen na waso mu no no woda ba mi hu nanim tim se no ye ode ai e ba na sa ya na ho ye osei me de metimani ne de se bia mada ne de me feli ba metimani na e ha me na e me ya se sa de na koso enti ekokoba sa ya na akoye dede ya ana se de oso tiwani ana ye oya no e ye oya wo kwa be so e ye me ya se nipa na ne me abeda na mehu no na nti se si ano ekoba ne sa ono so oso mu unsu oso mu na aso ye dai so me mu a mepe se waso me mu na aso ni mu ai ti wo no so ni mu a se na wo ye no me de be me so ni mu na hyeso ne me da kokoba ne sa e de nsankyene be na ya na wo sankyene me hu de ti se juma sem sika me didwa me diska kofa no makra me ton ade na ma de na sanso ne ska no ebia mu half kra me nyanyai me mfanto hwe so enti edwa be na wudie ton babies ankoda anyoma ena materials eya asem eya asem papa mame babia ye keka kono miano mewura ya ho kakra se wu nipa no nanso na one ne da etiminya feelings ano ususu se no na ese wadwuma no ho na eduru babia se sunsum no so ama wankasa etimi ye ho dan mia mitimi de mensa eyema me ho ba ma me feel ba me ni se be ma e den ni hwesi a one mbeda ma de ache me ho ma etiama wo mpe mema asem dabi wankasa etimi don sa eye wade wo ye no kwa be so mia me de mensa ni famba so me no na me de bunkum na ye na de aye de na me de twitwi me de afamase wase me tweba wo de atwetwe de me tweba wo se me tweba ma me wo se sei me se me tweba ye asem asiwa santimem eti wo so don sandi fa no so de hefa me no fo wo sandi fa no so no fo na de bunkum no so ko down ya na ye odepa ai e chense be ma ankasa no beda eni sunsum no de no difference be ne wom ni nyina ye the same wo won sa no ni sunsum no ye the same but be ma de wo mpe be ma asem
eni nje ho me wo ba me nchen kora me ya me ye wade am wako bia me cassette ya wo na wo ho afon me nyanka woni me nchen ba wo kwa ma se nwume ho. This is Sompa 93.1. Na chese wo mpe mema asem. Debi. Na bema timi se wo pe ma ate ase. Me wo se mpe kora meti ase na be den. Chese wo be di medada wo sa wa na be ja chiri. Enti wuka o sheda ne bema kasa da honam ani edi mfie be sai. Oh nche be wa mant. Wa mant wa sheda ne bema ada. Ne de no ene wonsa no ene honhom de no. Wona me da ma de chekura me homa. Na uhuma Debi enya wode Debi me de wona me hwo na jesa sa nipa na waba no na jesa wo mfaso be na benya wahu ne mobo ana ebia oye me boy dada na se de wo keka de kan ya ka boy hu ni mfaso ana me de su ni mfaso ma me de ebia nipa na hawa ba me de se me fro pa se be ma se ma fe de nka bi da nti wo de wa kasa timi ye wa de dada na brebe na wa kasa timi de wonsa ye wa de no ebra bia nsu to ama wa ba ana da me feel se me kondo sex na me ama ye ma de na wa ye wa de na ho aba kama na ho san o kama eno sa na so do nsabon kunu so yen this is some cheba kai ajahwim oba pantie se wo si wudwa nyina wudie nyina asai asai na wukura dwetire be sai dwetire de min kita kra me sha se na me kita bro 5,000 se wo sika nyina asai asi makokofa no ma no aba mi a mi gidi mebom paye se mekura mentade nso ade ne besa ba mi hu eti sunsum na kasa so no beda ye no wadi sei ene de be 2 weeks na ebrebe ne brebe ena sunsum no ankasa ba no beda ene de wo hwa na ba ti dano metimani amaye basa the whole day maninye na se wa so don sai ye wa de keka no a eno so ya na ade kyen a wote ne sai ende mani no menu me ho se maye sa bai maye wi ma me susu se bia ya sunsun bi na betra mu ena no di asie sa na ede mi susu sa susu se sunsun bi wakọ ba bi se wokọ pe woje ama wankasa ho pen e pa choran sofo ho muzrami ho anase nananom sofo na je misika nso ye system da so hu ena wo fa ba ko so no so anya stroke no okọ mind bi ho na mind dru no ka kire me se menene nko no me kwa obetimi aboa me ba me kwa ye no akiri na nano kra se wo pe me na me de me je akiri di wo ko pe mo no so so pe emu obi adin wa hawate so pe me ba sofo no so pe obompa ya ma wo de wodene sakan mpacho debi na de ne ode ma wo a wa nhunu hwi o ma mi wura bi se mi ko dware mi fa nko hye ne woye obi mo na nchine blue bi ena sofo na so pe o ti ase ma no mpacho debi aden wan ti ase ma no a sofo ma ba ho me pem wo wanti man so mi problem a men san ti ase mo debi sunsumi ankasa ye boss ankomo nyina no e ba osumfie se ni won koda birim na e ba anase hefa a chefi mi krabim na won kan kire obusuani bia David me ma me de me papa aka mani mini am wawo mpacho ai o maye sei 2 sata mo a wo be wo ma nyina no na sunsum no ene udi asie sa na me ye sure say wo ho ba na me hwa me school na me wo ye me wo ntem na me wo omwami enu so boso bo machidi bi ma bi kura ba agi bia ekoyim operation na ade na se o pese ye de ne ma mpese mo boa me so obi timenka na obi timi aboa me omoa me
na memfi saa hawo no obese free so mba so na wa won sade ye no so wo betumi agya ye ndie say ye wo a betumi agya etu ye no eno last time aye bi no and ya che and madam fu bitumi fo saa na megyae na just wa won sade ye ndie wagyae aka sunsum no de no okay ayasem kwaku we dey 3 minutes we need from one free yan chia o dance ana sister ma ana kwaku so onu adene nsa o nyo dance asem o na say o ye na say ai say bempe de kan ni pe bi o wa ye bobo mu din ya na omo nso no omo nenim min ade we no mfusu sister ma no dance omo doma ya chia wo okay oni denisi ya chia wo wonim ma me wa bre na de wo ka se ose ne nsa no kra wagya na eduru mebi asan ye ose koye oh yeah eduru mebi a oni kra wonya e kra sa enye kra sa me de mensa be na ma yo okay de o kana obusa no question bi se oni be ma ye eni sunsun de na ede sunsun de na ede cha be ma no pa busa no enu ti no mpe be ma bi asem no na sa sunsun no ono on to confirm amanfo bokoi bokai etola todi rin confirmatory sausage sa sunsun no on to hwe oba no abereko eno ma omoye wo sunsun no ano odin wo so no no so no do obeye no wo nipa wo ye kan no kwa wontimi nya sa feeling wo nya da nti to why addicted wo ye no hwe nyeye agise etutuma no but haya wa bai die nkrofo bi kura frefre mo kasa na uni hawate na eya se onipa ba sebe o ma me awo aboso me nkon na sesen ka o papa tutu kente e ba wa wade ase do ma wade obewu anna ofosuo obi obaba ma me hu bia wo ye be ma wan hwe na osusum nya dia straight ni bekun azema me ke o de so o je achinya be wo o ye ko mo de he wo de me se maami wa ba wo so opeboafo wo so ko so fo wanti me ko no so fo no ko e worry ko yi na hwe ko worry eti we ye kai wo bi se wo se wo betimi a wo die wo ba moa fa no ko wa so ye dawro ma to aso wate ofosu me se kwamna me mesrew nya se bia ye ma ye mo aso fo din na mesrew pi so fo no nyo no kwa na buso na so fo me ma buso so fo wo timi sisi obi ase ye mo so fo bia din wo ko so fo ne so fo ko worry no anu de ya kan wo kasa no wakasa ye nwan so fo ni bi ni so mo ha ya dwen wo mu gua ni ma se ana ne ahunka wen ko ye ho ayi ntisa wati ko hwefo mo a oti ko nete no do patemte we ya akwamche ne abu adapa sa spirit no wo mu che buom wo mu kuta beben wo betimi na beben ya wo de ko ye me nwan no de we ya besia gi wo hwefo mpopra no hwa mame ka sam cho sa spirit na me bi aji Sompa o sa sata me ba ha mre bi no obi se wonu kra de ne de kwa awia kra na no mo ne da ba ma bi omo ya hodo mu wo ayi butamu wo betima kwa butamu ye kasa ye kom me do was me pe was me pese wani begu ase nyame ampato mutimi tane ma wo hore so fo wa re oba ho wa re jai oba so kokko jai Obozo we. Debi, mama mi nyan ka je say. E be time ko ya akwa. Na say opewasem. Oh yes. Unwia no no. Ba mi ko kwa say. Ba bia so hwe wono no say so. Enko be bia so hwe. Wo say ho tro. Samna go beti ahwe. Jai. Come me bia ma obi. Ye me tu fo na o jai. Enu wa ma. Mi so la ba ya ka me ye ko adwuma. Wo say enu wa ma. Kamna we no enye mfa wate. Enti mama ni ponte me so. Me say de wo ya yese mu kwa nyame ampata ye be pon no nya nsantrene. Jai. O mani den no. Ha. O me no sha o me hu so wa ya kom che dada bia no na prepare no. Jai o mu dada. Wo nya kom che dada. And say me da ne kwasi ya. O jai me si jai. Me na me nya no. Ha. Mami wo wa bre. Baby edi ni free na mami aduru ha no. Ese se ye pekwan bi bua no. Ente sa. Hwe edi ni nya che. Onse mi busa no question bi se wo se.
when inside the nuclear wajai obwa do maybe then shoot up an echelea yana na dwen se wonye dear chelea what an echelea kwam na jai no maybe sa kwam na menko ho wo bepra oh o make us say wudi ho agro now maami wo so ne betwem bra spirit ni betima ku na wo drive ko betima mo nya se wo ba ya pache o make us ani na wo so no say wo be ku wan kwam na me say menko ho don't go there hwe so no ko no wo ten na dwen maami ka sa se mo nchewe maami ne spirit na ya ne sa no asofo o mo krom wa yeyi 100 gina wa emu 90% intimi mina make chiro na metamani wo sabe ye wo me ne Kofi Dwuma nko na wo ayi Kumasi FM awia masa ye program no wen kwa na ye the spirit wen kwa neighbor na omo ba bi omo wo no bi be kirem bi mu wa botan mu kwamna wo be ne wo kwa botan mu o wo sa wo no ma me kwa afuom wo kasa te nso na ka ho kwamna jai efri tete okay eti the make ne say waba maame bibia ba kama wate e ma renho na oba kama otwe nyo na wo ka say wo afi okrom no e wa sesa ho wo kwa me yese me kwa ha dan bi na me ma nko okrom bi mo se na nka me ba ya nka mewu suon enti agro na media wate o spirit me sira wa agro enti to me da se me kan oh me wo se wa fi ni krom ma mo anka sa wo so anam sei ene ya wo ba ni wa fi okrom anam se me ha dan ma no me ma nko ni krom bi na me ka man ka bone se me ka bone di anka sa me nka mente ya hwe sa spirit we udi ho agro you from bad international spirit bad international spirit we mo ya omo spirit ade ban no e different it is so for akwa bia won tani kwa so tempted na so tempted kwa bana yenti o Oforisuo tumi bia ni won manyame tumi ntimi nkata so anokwasem na ye tumi bo won ma ye enko ha no what I say baby o no yes ana ye guess na omo school no omo start ya cho omo saje omo ho no ache hweminim ge bia no ho fe pa. This is Sompa 93.1 FM. Da ma se ne pa on kase da bi omo ma akwa mo aba but one ne da on hwe ni mu mfiu on sere on kasa onu ankasa etimi wo wade bia otimi de fefa no ne crystal no se de ndie kwamna yenti o ma men kan chia no enfio bia katema no tia wo de fafa na no de fafa se na no wonku bia obe massage no kama ne wo ye okay eto ma kwana ne da obe dama de nche kura ne ntwemu a ontehwe ye wo sama ni bi wo ho okay saba na make na 7 anya spirit o wa ye free ni school mu an odi abepim sabre odi anyini ana odi anyini eti aka ho wa dawruma e ba chota se eti aka ho anya spirit wotima koto hunku nyina esi ho ato aduru a wodi papam yimu enmu sasko yin nyina free mu a wasasu wo the two press a wodi che no ne twabana no sabe to sabe pampa manu ne fu kwamna yeko ebe fo ne fu me na no ne fu so no wodi asha no eno no e fa say on ne meche no ano no wodi kan no na fa say eti e fa na je man kan chew be so wodi fa hodi a wodi your best man kan chew o kwa me bo abaso wodi fa hodi a wabo no wo say aya de kwa meko so na asomti eni na ebitim massage na sebe krokro no lokro etimi dane panis on dem che no omutimi ya na dane panis ena ya na obrofo no makopamase no na omanya hwe aka ho enso omutimi ni mbema da ebada eti sadu no omusua wo school edi nyame nyankopo anye wado na se oba baabi ekokotomu a bra the first award you be but if you be nyina ongu biu ejiri de you see a woman in the school as a young girl to massage vagina to push it under the canoe and the crystonic to take a toothbrush and to put that crystonic
and a two listen Come like a tree now, bre. Sir. Come now this year. Some etibra. Sanya me winning a yard, but in your bay, dear. Kobnania won't pay school fees. Kobnania won't to dressing. Kobnania won't ton toma. On every tongue. Yankupo be tranica. Sa to me no Yankupo tranica. Kassim be lie. Adi we can ye member ye bonhoka. Yen ye ton toma. Ya ton dressing. Ya ton breastic no one ye man ye so near the ye trap to the boko. A ye japadi. Cobrania babefa. Sam for so bra. Umubema pedoma hemu. Setin ye. Etisi moi. E can't go there no. What the fool? I'm glad you're coming. Oh, but what is you know? Oh, yes. What is you? What is seafood? And you pour. Bow in and you better be a yes. Sompa. Abrotia. Mamitia into na odi for udi na chise. I mean, share diaspora group. Menchia diaspora group for nyina menchia ya kasa ya hwefo ne yetiefo nso nyina na ofoso be ma ya rehosem makokai efida dem kerecho be ma tia sa baba wa bia sa wo kai na zigi tia kokokokoko zigi ama ono de osi wotimi de nsa ewura ne ho ana moja krampo pram no na enru ahodo bi okwagye na sofofo bi ho a wasi ano so an working to waso ono kra de oso de ba se sa sofo na daada ne nto osa obagye ni sika oba ne akwagye ni sika osofo ne ho e de ama no nyame nam ne nsa so ana se efa ye so eje ababa wa ne nti no sa de we se ba osofo so be ma eniji ade eniji wa abrabom onsan kan bi da se ba physically if it says hunhum no for so be ma obehu ni se oni nipa bi ene da ho a edi enamu nhyiamudie no na ne betia no oni sumiye ena efa adamfo a wono mo amo mo na ne nyina mu no nso no se be ma ne wo beda wi a ada no mudu nyina be sei ene ma pa bia ni wo a ebesi wo sa ada ne mu dia ma wo owura betimi ahwo ho saa na ba ne sa be ma na ni afekire ne ho se opeso wade wa na ase bia opeso no utu anamon efa ware kwan so no se wonim na se wode ne ho bekan wo a wahunu amane me kai se 206 207 Nigeria 4 year movie bi buy na me refi title no na minim so obeka say mama what leave me alone no I don't want to be yours again no I'm a normal person living in this world. Living make I marry the person where I want. Na baba wane who fe. And so no brantie bi obepa na brabo mu bia no. Sa brantie no ka mo na. Obehu sa de foforo bi ato no na wawu. Ofo amema miensa onum nyina eto ana nanom wonse do. Ne ba ne san so a wonom nku kwa o. Umbedo be fati team wansa wadwuma munye hwe so be ho be kwa ne ya tre letter esa ya yiwadi ade na wo to wa be hu so sika sem nyina ye basa omutime de yade nso to so e basa na cha se eniema bia ni wo ekoye ma wo enti ababa wa huna ma nyame na ye na dom se odi nka ma ne wu mienu asanye sanka be ye den se obesa wo biem enye san so kran kan nim guase e de beto no so no obewale memadu omu nyina betimi ewu na so yen kan kye ne sa achia emu ye esra bebu nyina de wo hu kwan ya minim de okire no wa ha se nom ote yen kan baba ha se nom ye behwe se we se de koko ye wo nyame nipa fo bi a wono boa ye sa ne ma no ye ba ye kura ye nya ye kura nipa be enum nyame adom omukọ ho ne nyina afiri wonom so enti won kana komanto ne yam na ofo so be ma na se na wode ne nsa wo ne de enye wono a ne pe okasa wo jaya na se wo jaya wo boa
ɛyɛ honhom no ɔba kwan foforɔ nso ɔfa so a ɔno ɔbɛda no wobɛhu sɛ ɛba saa the feeling na anaasɛ n'atenka no a wonya no ɛyɛ vast different from ɔno no ankasa sɛ ɔne bɛrima ɛda no wobɛhu sɛ ɔno korakora tumi kɔhyɛ adwaayɛ anaasɛ bi wɔkɔ tena ayi so no agyanan so no sɛ wc no obɛnya a wɔtena se a wɔdwo nso no wobɛhu sɛ ɔtumi de ne nsa ɛmasagye nipim no saa afei na ne ho sɛ baabi ɔwɔ no sɛ nipa ɔkora n'anim tumi gu ase because ɔbɛmɔne ɔbɛkekam te sɛ deɛ bɛrima ɛne ne da no enti yɛn kama ne nkɔ akyire wɔnya ba sɛ nyame yɛ adom a wɔkyena yɛbɛhwɛ ama no akɔ panyimfoɔ no ɔmɔboa yɛ no hɔ ansa na wasa akɔ baabi a wɔfiri baa yɛ nti no ɔbaapa kwakoma to yɛ nyankopɔn ɛde waba abɛduru ha sɛ nom de biribia bɛyɛ fa ansa na wakɔ wate nyame ayɛ awie tofo so ma me mfɛnsi okay yɛnkɔ computer so dwadie mmra na yɛnto adwumadie no so Come be able mix 25G as a papa, say a valley cheap. Utimi fan row, Utimi sad, the separate face up with the winia, no say a valley king. Obama fear, no one aminum, some cook room, not a blood, no one aminum. Oko croma, no one air from fruit, no so no my juice, use in the womb. Obama fear, no one aminum, some cook room, not a blood, no one aminum. Oko croma, no one air from fruit, no so no my juice in the womb. 5G. Drink, papa. Usikrum nifanum no be few. And the drink yes also when the juice. As a papa ne diataya diaba, did the real tell no be dalega. It will be a little tasty yaba, blood did the demonine on fat. Pafido on the show. Why you think it's a joke? Filimia catch a joke. Guy Mizu or sign and what dear to baby. 5G. My main number can I also a mammy whom poor crab or my hurasum a year 5G. Sabacope a baby. I say now let's go. Afido on the show. 5G. I think. Okay. Dia Sompa Asem Mpe Nipa dia santeman agya tum ye ne otententu ba for se ye boyel taba mu a ye nam soro ye nam fom we no ye hu bi pen ya sa bi pen maame kwa koma to ye mu ate ewiase afa na nyina anim se ye de etumi ye no eso anya ye ne ye boye ho aba so o mu ani bi etumi ye we de eketo abi ye bebo ama ho ato wate kwa koma to ye production team ne no be din komo ne a kiro ba bi akọ tietia ne na wotwe so no wodi adansedie beba afidie we so ate na ho atumi ato Joy Cam Roofing Company Limited wofrew Joy Cam Roofing Company Limited wofrew orofo say yes ye dan na wiani akoboso na ye penchense papa dia na alozinc ene self-lock ene IBR IBT na enyoma bi ti se erotas ne metal trashing no de siesie da ho adna se pepra de bia da ye de da ho adwuma de Joy Cam Roofing Company Limited okwa ubenya biatom odofo enkonkoton chansi bia kwa na eda ho nwoma no ne to no eduru ba bia ahomete eduru ba bia bosia na akwakobo na ade kwakoto enu ti se wo to ade de a na wo tonchense na dia boda so dia tonchense papa na tumi ache na dia mawo tonchense bia bedi na anu nansa na awe na ache na boni tokuru emwa okra na afa akwame tumi akamfo amawo na wo mo nchense eye papa eye Joy Cam Roofing Company Limited odofo wo mrante a omo bakwa boda no so na wode amawo wo mo nchense afeyie papa hwe kala de efita so efita enya asem keto akra Joy Cam ene betu ma losing papa ene self-lock sanchense no sa long span no efeye papa Joy Cam ne betu ma sanchense ne biem orofo ye ko Joy Cam nchen ne akopa nchense papa de adwuma de tachiman akras nwane oho wa kumase bogatanga ubehu Joy Cam ewo kaso tamale Joy Cam se momra na mobeto nchense na mofa nkobọ mu da so efirise wanya nchense papa ensuo no ebebo ebeto ebesoso ebenwunu ade agu so eno ti sia penchance papa de Joy Cam Roofing Company Limited eno ena fa kwa benya bia to mabobo na media ma no ye fra Joy Cam for wa homa trufo we so 0540 125 816 0540 125 816 and 0551 009 00
Yanko Joy Kem na yanko Kotobi. Or for Joe up electrical, so Bodan Suya, day as I will train and Kania Edico, a danim, Joy Kem Wawia, a friend Joe up electricals and a druniso. Now Joe up electricals and cancho same. See a pewoya waya papa pana ya waya fee, and I dime padia, a signal cable. Na sa signal cable we no, ya the Ghana wadano ankasa and I signal cable no, or for sa waya we buy and kind anytime of what so far so. Na abaduma shanti, abadum kumasi Joe up kofa buy signal cable, wano ena abuama ebibedura santimema, ne bedura man for the drone. Ena ajia tum no abo agye so Ghana Standard Board ajia tum Energy Commission ajia tum efiewura fo ajia tum electrician fo so ajia tum edi ebiem eye kopa wo ya so empepradie bia de wo ya fie bia no Joapa electrical say brana kache brana so ye ubenya bia to underground cables so ton bi sana transformers ahodo so wo ton bi no umpewe na pede hem fa ko a wo de kono so no ne dudrom wo de bekwa akwa jaw electrician fo amoto ade wo nyina no wonte so bia wo de ema womo sa na so Osei Aboagye me ho na wote ye na wo badia signal cable obete so na wo dia mawo Joapa electricals and the menka cho say nwimire order for a Japan house on MT abro 5898 0246 905898 and 0543934550 0543934550 and until yanko Joapa electricals na yanko pe cable papa traders chako pada yanko tete atempon so se e fa tete atempon so dia ye no mun kanu nyina ebeyi afei ye sen no nyina betua pa fita o sere hwe odofo anim a esere ehwe efrise esen hu serefo a ene sere kire no se wo sen enye fedia wan hwe abekeka wano atum yanko pe trader chako pada enka ni body train no ye bro na bidie ne dam eno empa ho sabre no se paste ya de etwitwi usen no wo de trader chako pada no bi efore ya now the choose en kanu nyina ebeti akọ odofo cholesterol no ejina oyam ejina ni paduam trader chako pada na mekanfo anam amawo kidney no ana ho de be kosoro a e trader chako pada odofo toxin ana poison akọ ni paduam a yempe trader chako pada chakwan obi de dudro agu ensem amawo ye no trader chako pada be fini nyina odofo se eye duro nianom abroso a trader chako pada be di akagina mu eye stomach cause a trader chako pada ye kwaso koma pone asokoma Pentecost asore no na ebe ho trader chako pada say wo ba no baba babu amanfo tobi so atifi said ye be ya wo yam na keka wo no onu trader chako pada no so ebetumi aboa Freddy Mensa ba Daniel ba Apidan Konaka ba Mr ba and Blazer Rekwa okwa ubenya bi ato yemfra wo mo ahoma trufo we so 0243943413 0243 943413 ye ko danka ba complex nya ko tuya yade ase ama me ne wan say yade nipa benya wan efri yade na danka ba complex da bia me ka jo say poor man tem so say dikanfo enfie dumiensa wo ba ye no se de wasi akeka amanfo agu fom no nya asem ketwa na wo manfo wo Ghana ene abrochima mina di adanse say wo wonu papa wo de etu yade ase ye nyojo yade stroke no ene hawana ana say hypertension no na hawana orofo yade ena sabre etete wo danka ba complex se kiro be adwuma ye fa nkuna na so ye na wodofo nam san yade de danka ba complex wotenete emfidi ahodo pi ena wode edidwuma e wona kache ho na fidie ba ko ugina mu eno no beyi yade no na wo hu fa akọ wo no de duru no de aka ho de be ena wo gie sika ketua bi dokota pani o ho se fabra obehwe na wasaw yade efrise yade ya a enya asem ketua o se pachi number 2 on City Life Hybrid School no and a bon and until yanko na yanko to ya diasim. Say ya dear bia atumi atra wo so ache na wanum nuro ache pa entumi enkodia danka ba complex fabra na so yei no beboa ati yade na se na wode amawo eho ene ahutofie no yanko ma ye ho entumi enkonkoto yei yemfra danka wa homa trufo we so 0266593330 0266593330 and 0244017556 yanko ahutofie danke ba complex na yanko enkoje ya yarisa de wa ba no enya atena se ye yo tententu ba force ye boy enta ba mu a ye nam soro ye sai enam form eno
na ma santeman agye adie no efiri saa bre kɔ ne no dusuo ne be sori konwa so no ɔmanfo dodo no a na atwe de aben wo mu afidie enya asem keto akra ma me ma wakɔ aba ye nua oba pa ne mpom te sɛn nyame adomboko odin de sɛn oba pa within the Sylvia firi hin na baye pacho firi donyina noke abawa Sylvia wadawroma wakosam ne sen ya wode abeda ye sɛ yɛnhwɛ na yɛ ne betumi aboawo na yɛnkɔ omoa anyume de minkra ne bɔne ebɔne kɔ ekuro de tie wo mu ne sɛ me ebosumi we mu awo ka me na ema me sɛ yɛ kɔ hospital akɔ jemawo na yɛ kɔ na awo ka me ntime wo ka mu eti be 15 minutes time na yɛ drew ye ti yɛ drew ye no mo boa me bebe na me continental no omo boa me no mo yi kirade ne mutwa na fruma no omutwa ma me eti omo boa me dress ye bibia na saa moment na me ba ne de ya financial me de omo ka kire me ane say yetieu de omo ka kire me ane say ne home wo fam ti omo de na ekwa aba saa time omo konso omo siesie ne ho ahye no checha me me toma no welcome no omo de ahye no ti na me da ho no so omo de na ekọ esoro aba baby efre ho MB to omo ekọ aba ti me wo ho na nurse ba ko ba to ba na mbusa nse na mba no ho te se so ne ho ye she's responding to treatment ti mama koma ba form kakra ti me so me da ho no still me ba mi hu no ena me ye me ka kire nurse se metimi hu me ba no o sen ya metimi hu no na msi yo no so da he no so osuro ho etimi ye no kakra me ne girl no de me call ye no kakra ne fro osuro ho timi call me hu me ba no ne ho ye o hu me kama de o mo hu me kama just that no mo de omo so light BS okoko hu no mi hu me ba no ne hu me ye kama ti me nya rehemu kakra na metena ho nom no na ase me wo ho no na mani su bri me ba na me yese na sadia me si form akoda kakra na ye kakra maba ti me wo ho na nurse ba ko be ka chem se nka me mra soro ko na nka me ma me ba ninum ti me peja me musa me ko na ma ya asese no ya me just seriously severe pains na me ka chem se me ya ase me ya ba still na me pese me ne ko o hwe me di ka chere me se oh ya kakra na maba ti me nsa nso nya de enje ma ho me kakra na me see you eti ewo mo me oya se me eje ma ho me no e na de ode me call hospital no inu akitu e bode me call hospital no oba na kan so onso me mu ne enko esoro ho no na nurse bia be ka chem se metime ma me ba nanum ti yenko me call ya doctor bi wo di nose mask ne chain kese bia to ne kom na ofre me o ka chem say akra na koma kra no a de test nimpo ohun it was cast and I was very shocked timi ya sa me ko abontene na msi de bi me kwa kwhwa akwa me do no me dum light no de me nyura na kata akwa ntimi hu akwa no shock bi ba mentimi amen akra no shock bi me wo so kakra na me koy timi committee nurse for ne ka che de o ka say me kwhwa akwa ne say hey ti ka ma na akwhwe no but now say I was weak timi see from eno ano no me hu me be ne bi kopem say ye bai timi wo fi edi say e pa cho busumi we ya busum we ye e pa cho ai wa kasa ya adwuma we me nyem before some e be nyem ne de na me to pan no na me jai me nyem ye na mentimi anya adwuma bi okay wa ya de hospital no na me kra no me mpeso be boni din wa ya de o sa kwa na so a ye gusu a ye ni abreden wo ba pa wo foforo no wa hu se akoda no ne ho oden okwam bi ho no utimi say ana wa ye mre e pa cho de be no asma o ka che me se no ho me wo fom to de na ekwam bi aba etiam bi ho no e na akọ ya akọhwe no ana ne ho oden no me pa cho wa ya ho me correct no eti wa oba no wo hwe se de na ho oden siti a na wo hwe ana odawusu se obewu ana bibi etesa me pa cho de bi eti wonko na akọ wo ye obia ni wachi anko oh me ne me wo fa bi ba ya me ka se me ma me nua e na me nua ketoa na omo ani akire anko hwe ba bia na oda no omo ko ho omo ko hwe omo ko hwe ba bia na oda no MB omo kwa omo ko yo omo ne nurses for no ko ho no e ko hwe ba bia na oda
ti omo kwa no mo ho no na me misi from bedai no mo ho wan kasa na wo ye anom yo CS me pacho de be mi an kasa na mo na wan kasa na wo ye me pacho an tie se om si akoda na firim sa no mo kan pacho an om si akoda na firim sa no mo kan na omo de na mu no ma mu kosie pacho de be o ma fa na mame adentia eno an so ka chem sa kwa na firim o ma fa ne mu na mame om so wa firim ti kofie me pacho an na efiri wo kona na mo be na watu na no ya me efiri ho kono na no me call na me ntiase ti me call Dr. Penyimpa no ho and I'm the cotton and him say me be wo ye na according to doctor na no wo ho at that time no say me ba no we free na me dwen ho amentiase nti ma ne frɛ MBU in charge ne bai to frɛ me tie o ma me ho adwiri me to frɛ MBU in charge ne bai to frɛ ne bai no busa ne say me de ma asɛm abeto n'anim na o frɛ na busa no said the me can yampana and MBU ni busa me say minim na am so there be minim no sa ko o catch a doctor and say ono asema o kan sa dey ni kwa no ni ho and afi so nurses for no mo ho nyina mo baaye no o man kan che ni say akra bi afiri mu e wo ho aya date no sa date no day na wo ye no report to kire say akoda bi anwu da no na si dey no mo ka kire say oba na wuo no report to na answer mo ka kire ono no ana in charge wo MBU ho no in charge ni mum wo se da no da na akoda bi anwu wo MBU ho so bia ni asemo yesi asemo yaba asemo yesi Dr. Krono a wo kwa wo ye no a wo mo twe enwura white kata aba no se wo man ko hwe no Dr. Panie wo ho no report to kire se won bi o kire se akoda bi amfiri mu da no asemo asi efiri ho na ye dai eti amane frɛ nurses too bi bai ewa omo nurses na omo beji akra no course ro ho no okoye kofa files bi bai no frɛ nurses ni di na chi because the na kire se me ba beto ho no me card no me de kire no so so ekọ ni records mu ko hwe sa asema me ka ne yampa ti wo ba no ne nurses too ni bai eti nurses too ni bedru ye no ena doctor ma metena abontene say ono mu di nkomo kakra ntimentina abontene na oba ti be 5 minutes time na nurse ba ko be ka chem say doctor frame ti me ko na doctor ka chem say me ne hwan mu ene ba na msio me ne ma me nua no ne me nua ketua ne bai okay eti wa hu akoda na ama ipa cho me boti eya no ka chem so me nkofie na me nko kan cho mo say ohia wo mo dendenden ti opa o ma cho mo mra ti me ko na me ka che ma me nua no say na doctor naka oka chem say me de ne ka so me mfesika na ama dia ne ono so nya dia obedi machi ene mako hospital ne ene mako hospital o china wana so de ne ka me ma me nua no de me ko so me de ne ka ti wa de ka say oka chem say I can say 6.5 but me share yinim no na nti nipa hu hia sika no hu hia che nipa ayo ma me nua pa me bo fagere na ya na me ma me nua wo fagere wo ma me nua be ma yere e pa cho ya frɛ no sei o da bi kwaku ma ne money din asem wadi asanya din tete ya frɛ no sei de din de mekua say da bi kwaku ma ne money din ababa wa nanim da so ya ka nipa ani sika asem senior what am I say? Nipa and Sikasem, a Musa says 6.5, ebetumi ato nipa. Now, my minion 7 previous our open. Oh, mammy, it was say 1 for 6.5 namana, only watching hospital. One day, uncle. Oh, uncle. What's I go back to hospital? Call back or catch a doctor says, say, I mean, you have naka. Nima mean, me more fire, no. Aka. And a doctor no can say. No doctor and so here sa microphone me no nya sa asem no ontimi nka. Because o na edi mechi ne me bai. Okay, twa me sesi a wate. Twa me sesi a na ma akua no ene hospital koro no na me wo mo so. Na ma akua no 6.5 ene nipa na say
ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa yɛkɔ your destination travel services ɛfiri sɛ akwantusɛm no ho hia yɛkɔ nye kɔtu kwan yɛtu kwan a yɛmfa ma connection papa a ɔbɛtumi ɛde yɛakɔ na wɔde yɛaba ha buroni kurom no ne kɔ no sɛbe mprɛdu asase wanya obi a onim de ɛwɔ akwantusɛm a yɛbɛgye sika adi wɔde 6 ɛbɛda ne 9 ɛnɛ deɛ si fie ha no na ano den papa travel and tour bi ɛwɔ kuro bi so a mepɛ sɛ mebɔdin aposifoɔ bɛfaa no visa wagyeɛ no na me aka 3rd of next month ɛna ɛbɛso na wɔse 3rd no a obetu no akɔ obetu 2nd na kyɛ sɛ 3rd na akyi ne wiem na kyɛ sɛ wo visa no baabi a bɛlande no aso untimi tena kurom hɔ nanso your destination travel services debi visa no obɛgye amu akɔtena kurom hɔ kama wate broni kurom bia no your destination travel services wɔde wobɛkɔ po amantem na wɔse adi kanfo hɛ deɛ wɔwe kora pɛn no de wari koto pen no waka so bawe kura yenyi na chinye ono ene your destination travel services akwantu sempa yemfa nkodan no na ade bia fa akwantu semo asuku focus ya de ye konsra hwe ye nkodi dwa na bronya bere ye metontade no e ma ye mofra no hye de your destination travel services asokoma poni asokoma porura bank no na edi enhwe nimu na ye call your destination travel services de ya fon kwa ya frɛ wa homa trufo we so 0257 298-084 0257-298-084 and 0206-748-767 0206-748-767 Yako your destination travel services na yanko na yakon to semino wo twen yen yako pa bibia pa enuma eye miso drink and 5G meza or for upon to abedin to no ne ayuyo no eye miso drink na ebebo ye pa na miso eba ye no wo manfo dodo no na ajatum na dodo no na dia dance ye say mango flavor no ene miss fruit no ebo pa or for wachi bremo kase na yo ya what trans ya che or for mazin for no kwan ne doso na de no boso dodo sana galamsi for na frusa ne no so doso eye 5G meza yempe bi na yenom ebebo ye pa dwumadie bia wo hwo bia no ubehia mizu ene 5G meza no ewase manager Daniel ewo ehwan overseas 21st clinic from wa Beacon supermarket abawa sister sewa ewo post office anomanye sana mama Esther wo Outcome Royal Ventures Baptist University ebuakwa na Sachi Enterprise yeko ibenya bi ato sana kwaku ochiri company limited poemantemu Eastern region ubenya bi ato F Kinju Enterprise eno enom hotels wa meya opamangwa brusanim ena KF Kinju ewo yeko ne kopemizo ni bi ebebo ye papa Simense ba clinic enam sa yade wotenete yade bibre biada de bedan Simense ba clinic no obebo na watu ase ama me ne wanse efri yade nipa benya wo so a eye yade kru ya Simense ene bebo ama yade na free ho Simense Vital Herbal Mr Agan aduru no akatim akapin agro no emanom ememanom ebemu kana akosuru yipa be ma be so se urogye no watumi eno oyere ada na ade kye amamo piafo pa eno ene agan no Simense Vital Herbal Mr se ye kan yade ho sempa ade a na ye Simense Herbal Clinic ono ena ebetumi aboa saa ekwan no eso 0240616061 0240616061 asokoma pon woni asokoma pon rura bank no ena edi ehwene mo yakọ na yekọ ne kotu ye yade ase obapa entisesi a me ne wo kasa die hospital no se akola no tiase anasa akoda na wu maame wadwendwen so ye wo a o wodaim metim sesi a wo mo se akoda no tiase anasa wawu o mo se o wawu na mo de na mu no ma akosie nipa cho da bi Asem yakọ Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana YouTube no Sompa TV sana Twitter no so Sompa TV Sompa FM birthday ben wanwa so obekwa akwo ba owo no amtwa na wa nga na omapagya de akyerɛw yɛse oba na bema no mde na to afuru so kakra no ma ye wo ho adwuma kakra na abai daw so ababa wo yakɔ wo awie ye de akola no kɔ MBU sɛ omo kɔ akɔhwɛ no man treatment kakra bi aka ho ababa wo yakɔ MBU ho wakɔhwɛ akoda na akoda no ho odene esi day Ghana wentimi si obroni krom omna samoa Oforisuo mepacho mame musa ikakra mame baby akoye na na akata akra no so no akata bim na eye nipa na akata no so mentimi amben no wentimi amben okay
Oforisuo eni be ya ikra samanfo tiefo be kaya say doctor bi em say wodem wo saade no so be kaya Sompa FM akola ye ko na sebi nipa bi bopa sebi etasi Oforisuo gidie wo Ghana no asan e wo kwan bi so ti sa asem we no ye de enim ni se so obi ko na so wu a akola no enye aban de abim eye wo a wo ko wo no wo na edan de maame oba no sɛdeɛ obi woni etimi de akwa ne bɛkyerɛ ne sɛ wonnie no saa na nipa ne wu nso a yɛde ne bɛkyerɛ sɛ oba no ɔanye yie digidua de kɔ na to bɔsum ko si bigidi yɛ sɛ we no sɛbe yɛ namfo bebe PROs na yɛmpɛ sɛ bobo mu di hospitals sɛ nipa kɔ wo a ɔwo wie a yɛde akwaraa no ba mepatwɛ wo ba ni o nyankopɔn ahwɛ wo akwaraa ne nie yɛde na kɔtoɔ we afede no ma bia sesan wo Ghana ha ma enne no ma bia sesan na ba bia me pese me ko ho ne se e de ne ko ba ya doctor ne Fred ne nurses no na doctor ne ka se ko fra wo ma me no mienu ne bra ansa na asem bia ho a onaka ho me hwema so de to so ye musa wo so ano wo fa yire no se wo so wo de ne ka e bra wo ko ja first one na wo ko wo empatcho ne ka ne wo na ni wo uko ba ye che na uko de ne ka hospital base no when the tua ye me boa bi tua labor ward MBU the NM se o kan okay enu ti de ne ko ba na ne nya kasa kasa bi atem de bi debi okay ene ne te sa de din na wo boye no ye be hia ne ofia ha ye ne ye nhwehwemu ye ese ne ye nhwehwemu na hospital de ho ko de se be predressa ye nko ho na emo ye be ko ho na doctor kro no omunche omumra said the city because ye nyan se be fie ye hu se be predators award ye ye ne tie obi awo ye nim de city na kan pese busa se we utu na mo kunu ho che ukunu ho asam ne ba sa de no nso aka na wo ba nko na wo esa na se bibisa fine de me pese me kan nyina ne se Oforisuo we de enye kasa tenten sebe oba ko wo a ye de ne be kire no se oba wu a ye de ne mam ehun hihye bi ho ka bi na wo de ane agege na de watua na fe ye de wa de amam ebi wo kura box ketua bi de na hyem ye nyina me masie bi pen akiso boss me masie bi pen obola so sebe me sister ko wo ya anye yie ye ne ane ko fo mo de ne ma yen bola so na de ko tutu amra na de ne hye ho ne ye bompa ye ma akwala no enti me mentia se obi akwo ne sebe wanya ne sebe ye kacha ne trase oba na wuko mi wo bi da Oforisuo ye be kom etu de man fam pompro amre nti wo de me fam pompro ha ase etina ye bo one side no ye kan kire journalist fo bi on ba afia se wo hu se hospital ye modin so wo hu se hospital ye modin ye nim de ye odi fo pokwa bna Oforisuo adawroma nurse ni panyin bi afre me na otiam na aska se de nyina ye bo one side ye be ko nti no metim kakra bi o kire se akura no bai omde taxi ne de akura no bai no na omu wo ne kan mu e ma akura no ye mre enti omde ne kwakoshe incubator ne mu so light sin no na aso yese omu twi na chi osisei se de be ya ka ne home no e beba ama enye so mfiti wa no mu esi or according to nurse ne come na jaja nurse na say what mintie we ne me ba kwamna mintie nurse ni na sem ne min ka sem mi tie asem da be o kire wa adwene janus ni na sem mam jai kan de reality de dap apaso no nurse ni film ne kan o de me pese me kon nurse bi any doctor bi ho me tisi form ko investigation our hospital kura near the nurse asema ba ye the doctor ba who was in charge of that MBU no near the report to aba to jawate jan ude janus no kan o de janus no what ma say jano mate because na work as ne busa janus no me mo nurse din okay me mo nurse din I say na ye work as busafo because the busafo no so ekoko to so a omo nyina agina ho ntan kan bese jawadawro ma me manu si abusafo because abusafo so ko ho no me hu se ni pass me se wo mu de ne hye but so nto wo so de ne ka no enti sa se do si to nsa frɛ ma minimum no wadawro ma ye hia ma te wase pa na sa asem bi nia dance a eya ye twa bi ya dance
ababa why asem a wo ka kire say report to a kire say do no wo in charge of that MBU on say that particular day no that particular date and day no enipa nwu e MBU ho ana o mo record utie me maame ananya wona kan sa etie betiasi for wonu masam ye de ko wo say enipa nwu da no na ede ne nipa ko wu yam ye kata ne so abere watia Ofoso be mama mencha Crystal V ne your friend is saying Yewra Gabriel Gabi one and diaspora group ni nyina Vidash ne mama G mu nyina ye chiamo na ofoso be ma enne wa hu se wokọ yaya sabia wodo ni mu a say ye de pen kura ne krata tre ne ma no enne ye twemu o because computer da roma na minim de ya na esikwan se sa enne computer ya aba obekọ some of the nurses some of the doctors ene midwives ahodo no iPad ekita wonum no na wonum edidi nkomo keke omo de ye zoom ne ene wom nkofo edi nkomo sere meanwhile ombetimi ama na ye useful edi ama wonum adwuma na wonum ye no apart from sabo hwena ebi wakra some of the doctors try and error no mo dey call ye ko guga hwedro nipa ba o se me ha na ya some of them ye fa no fa laboratory test ahodo bi emu eno ane se wo hwe bia ni tini se na ye no ana okwa lab krampo ba ne ye gina sa de no so ne ya google ne ya pendro na edema na sometimes ebi fa ebi nso fa no I think say it's time wa yanka say your phones ahodo ne ye iPad ne sa laptops ahodo ne kita yen as nurses as midwives as doctors no yetiri man ye use for wa ye dwuma ni mo because akwada ba na wo for enim se akwada ho me wo fam ne yetini free ni na ho ye ka se de na ekwa akwa incubator mu anase bia ye koma na oxygen bia na se MBU ho ne ye de ne kwa ho a eyade a maami no woni wo bi. So whatever happens, no, minimum the frontier. Some of the hospitals say one man kasa crampo no, woman to me install a CCTV cameras ibia. And then the sequence of normal phone, Android phone crampo kita wono as a midwife and as a nurse on duty no. Ubeti me using our dear BB say evidence because BB abeti me see adwuma na wo ye nimo. See the akra na wura ho we bi akra no kra ne say e na no ho me na wo fo mote anase na koma no e shada mo ya akra ni nsu wonya bibi ente no what there for evidence sake no ma menya ne ma bia e bi akwada no kra wo wu na akra de be de hu say this a particular child that wo wu ye e bia ma mi kra mpo ba wo call hospitals ahodo ya say for so na wiase wo mu 1 minute bia no e ye hwehwemu am ye hu say nipa be sa 150 na ewu Eti say nipa 150 na won mu wo no sa baba we ne ba na wu ye no say other child bi ana say obata fufro bi so no e ba wo ye ma ne ba ne wu ya e be da ne hu say ye we ba na na say ye we ba na on said e ba sa no we say na adwen hya da ne wo oni ahoden sa e na ono akasa ne maami nua ya one ne kɔ hɔ ene ne nua we say so maami nua ne ba ya ono so ye student nurse ye so omo na omo kwafa omo mla wo mo so say girl no kɔ school mu okwa school mu back into na maami na won say okwada hospital no de ne kente no until so obetu ya say sika no enya ade a obenya so be ma he ebusia we ya na say ete say kwa batie nwura mu pi ye ka kire hospital kro ne say yenim say they keep data yenim say information bi aba ho bia no won mu kipi enti akwada no ekwan ye fa so wo yira aye no ye de enfa say for now no wa yira because we was some done bank and mabusiafo no de o mbede baby so mbayi wo madio so mu be kwa kosie na he phone so mbeto na tweno eye won mo asem enti awasa bibi wo ho a won ma obata yin hu ne maami ahu ne papa nso so ahu na oba na ase pie ne kofa we say bla won kofa ne mla ne nkosi se mo ankasa according to a hospital administrator no ababa ya asem o wo say yesi di day no krampo bi enwa e ne nwanwa enti we na ya anya this one the abanyame ya dom ochina ye be kwa akoye hwehwemu but ye ma obi amfa ade bi anye ye nsase the safata say ye hunu wa asem nom no o ma no kra ne na di ne nyina so no ye hu because enkwafo timi kototo nkwafo e ma hospitals awodo sikadro ne ade e koso ne nyina e na obi okra awale so many years onnim kwan yo fa so opebenti hospital for no okotua bi mu ka no aye nti no nyame ya dom ochina be ko ne ye hu ba bi esusu ade bode hu be fofo so okay we asem wentimi si obroni krom na abusua bi wo ho a omode hye insie no akwantuom se wosua se wonyini enu ntino se de omuna samo kan ye no se ye wo no ne ye de ne kire ya
owu a eso de ne ma na busua no kosie na de eye tie enu nti ade be ne siye akoda no wo fa he enu ho komo ne ebekwa akodi no se wawu a sebe producer ababa we nyamenta no enu ono no enche omom ko wo da no etine ba no hen wafa Doctor Penny so wo hwe data no so a yese da no obi anu a wuwo ye na ni akoda no wafa he etiefo we asem sebe akoda no wafa he eno ne de kɔ akɔ hwehwemu na ba ye de fifimu no nyina beba bedam ofidie so kono ne asa I prepare information for fraud akwa show mu data mu say ni na baba we wanti ase no wo da ne nwoma ani e we baba we da bi nurse fo no binom Ghana ha omudin epie mire bi etonton koda hospital ne so nsati akwa yitwa ye do ade mam tio wonan yetwa ye do ade yenim so afa no modem na foforo bi abade omon kan kire ye de yenim no yenim de omni ababa wo eni ni ma me kan akoma to yem ye so asemu ye titintintin ye be kwa kusi ase ye wate ye konom so om data foforo beba ye so be ye data maame no obo ni din maame no ya bo ni din ye hia ne wo fa yire no o see your friend say mekua because say yes one ye me fa ne mransa no ye be hwedi ntia doctor no e kasa se bia sakura no so se bia ye be kan se owu ni ye de ne ma no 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 wan kan kire e no so kosi na o me kan kire ye that's it student nurse no mu ka so for 1.5 from lankoma obi o he toilet so wo hospital ho na wo no mo fa akwala ne nko mo fa ne nko hefa asem ni wo tu esi ka se yen ko si akwakra no wo kura pa so ma oba ta na se bia oba ne ya na se bia na etane yam o kwa wo no owu ya e wo ka ni mu a wo bi na wu ye se ye ka so ma me ewu na wo hu na mu nu a onyini o enti se do ko mo chiri ho na ukọ na ma me da ho a o te ho ase enu ntina baba wa we wo se ontene ho ase ti no de abedan ye kan ena nurse ni bi fe onye ebone edume bi am me mfesi fat yen kan kore se wo kura nka won ti ase obawu ase me hu me ba na emu nse nka won ti ase okay a Canada corporate kwa Japan showdown man they say omo be ko showdown work showdown work omo ko nante and the pa omo so omo de ba no omo da na di a chiro man for say showdown na showdown work no obeko bi na be yoda omo t-shirt ne omo cap bi omo de ebehye no eno na aba Sompa ha obenya bi ato no odofo say wan to bi dia na wonye showdown member almost omo campaign message any showdown no eno ntino sabe no ba Sompa FM Sompa TV ya omo che ene nyoma omo de be ko showdown work no obenya bi ato no aba abeka ho why showdown member akompreko kan Japan ko da no na eka o se so opanyoma ni bi ato a 0278 369 494 0278 369 494 or for yan kon homa ne so asem we die edika editie vrem too much nwanwa asupiti no bi pesa dodo 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 hello Oforisuo memi yey papa na bibia Sompa nia ka tu apantio ye da ba de na se na safo for kwabra omna samwa aruati anwo febia obia woye kama pa e je uzi be ma so se one side beti ano na Oforisuo pass me dey say wa je say no be papa so the wife no edited the move black and white no Boras yako yanim papa come can say na the phone na moka asemesa no afran wo mo trekio omo bi ye nyene ade we ebinom nurse for ni binom ya me ke na wa uja ho a ye beto urihie bi amana ko bia ansem fata je zeda e bia akwanda bia no won fa nemla na ye heba nyame jamo nyame juma Bolas. Hello. Udi baby afrefri.
Isaac make us a fair put Isaac can't you? No, but yeah, but no palm you. Now, I would say, Kayana, I can say, most happy then. At the end, and for mobile, this why I moved on to Crambe to Plans to be near. Pick up first case. The second case, no matter home on the night. A Polano, non Panama. Now, yeah. Oh, hello. Udin baby are free. The night. Okay, Zafri. Penny Yetio. Sompa FM. Hello. Oh, hello. Majo so Penny. Bidiane above for Michael. Because free FDC. About for Yetio. Of I say more. I think we are Casanibia to me. Na a honor when you are never the Asania the way. Half one when you are not the Mrs. of a told me alone. May me catch you, Mr. Benning to me of a next MBU on World Back with me wouldn't be an acronym Edano. Yet the new would was up 4 times. Yes, I could and I'm catching anything in them, mammy. May Ben went to me. To quite the first one, Boko Fakra and Aban. Now, Obanwa, who are now what you say? What you say, as you know. Yamamia for Abrasatin Tia, Cosrose, when you didn't Korani because you could get an intimate. Jacosi say, yeah, I see a Korani, intimate Amrafo. Doctor and semi miracle. Honofa, when you are near the other funnel. Okay. Hello. Hello, yes. Udin baby are free. Can you say yes? Yet your mammy. If I saw Miss Sana, someone I am on the Hofa. More than I'm on the Banaman and the Lexicon. Okay. Hello. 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 Baby are free last caller. Hello. Yet your pa, baby are free Udin. It's actually a symptom. Okay. Yes. Hello. Okay. Yahwɛ na yɛfɔ frɛ no enyina esi efiri sɛ asɛm wei afei na yɛbɛdom asukɔ ne yakɔ hospital kuro na yakɔ akɔhwɛ akɔla no we need the child dead or alive. Tia wɔn fa mu no ma ne maame nkosie wɔte ase so mfa na adeɛ ma no tia abrewatia Ofoso bema ebrane konti Facebook messages na mode aba ne nyina na to asomo ye na mo ase Nyankopon ye adomo esansa asem no ye nwie ye ntine ye behwe na ya de ne nto aso nso etimi aba na ye wie a mo messages ni nya we promise you say ye betimi akenkan ne nyina e de amamo na ye ma no opesa wo frɛ ne ye di nkomo a eye 0546 88 3287 0546 88 3287 another 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 another 452 0955 93 0552 0955 93 mu bia be frɛ bia no ye beje wo so ye fa happy birthday enko enfama Diane sentre ne ya wodi ne dwuma e wo Ejapa TV. Today is your birthday way every Pastor Ken Mapike
DJ baako pɛ ya wasa ɛyɛ sɔfo ketewa ɛde ma food for thought dwumadie anɔpa ya edi ɛwɔ Sompa 93.1 ɛne Sompa TV so ɔsɛ Nyankopɔn nkɔ so nhyira na ɔnyɛ wadom of free nhyira mu ɛnka wo nto nhyira emu domo ɔma wo nimdie nyansa ya ɔne akokodro abetimi de adi wudwuma na wakonkoden ɛwɔ abrabom nneɛma pa nyinaa ya emu ɛyɛ de ye free Kristo hɔ no ɛna wɔsrɛ ɛde ama wo nti no happy birthday to you Diane because say he loves you so much Nyankopɔn nkɔ so a nhyira ofoso bɛma yɛn kɔbrɛ no ayɛ okay aha ɛna yɛde Asem Mpe Nipa dwumadie no enyina ebesie na wɔdɔfo yɛsɔde akɔ no na House of Faith Ministry omo ɛna sabro di nyame asɛm a emu ehwam pa na wɔde abrɛw Reverend Nicholas Safo ono ene sofo pani a obedi omo anim Osei Aboagye me ne mapamfo yakramo yɛkɔ long time.